nso meyɛɛ dɛn ɛde me ho hwii mu kakra ɛne nam nti menenam ara nti na mede metɔn yogurt meyɛ wei na meyɛ wei na meyɛ wei na meyɛ wei nti mekɔhyiaa maame bi na ɔsɛ ɔbɛboa me ɔne me bɛtena ɛwɔ ɛsɛ ɛyi mpakyɛ ɔmo hɔ na ɛmɔ din mpakyɛ ntumi nkɔ kɔɔto ni adagye mpakyɛ ɛna maame no gyee me nti na me ne maame na na ɛwɔ hɔ nom na nso na wawale na me ne wɔ na maame no anytime yɛ ɔpɛ sɛ ɔyɛ dɛ ɔne me da. Maame a wawadeɛ no sɛ ɔte hɔ yi ɛdeɛ na ɔhu yɛ ankasa wo kora wo ho hyɛ da bi anyɛ fɛ bi asa adɛ wodwo nso no hu wo tadua na Mebakyɛ me na menim na ɔde taataa me wɔ hɔnom nti na nso mentumi mmɔ ne kuro no amane nso mene baabi kɔ nti na ɛwɔ sɛ me so maamefoɔ bi yɛ bi kura yi mu o yɛ kasa yi. Nti na ɛwɔ sɛ meyɛ dɛ me so mete aseɛ na ɔne me me ne ne yɛ. Wo ne ne yɛ deɛ wo ne ne da kasa den bra anaa adeɛ na akɔ yɛ wo da anaa. Mebakyɛ wɔn na ɛwɔ sɛ me. Na sɛ ɔdaadaa wɔn asɛ tun no yi. Na ɛwɔ sɛ me ne ne da. Nti na megu so na me ne ne yɛ nti one day. Ɛna ne kunu no ɛbɛpie so ɛbɛkyeeɛ ɔbɛkyeeɛ na ɔka kyerɛ me sɛ mentwɛn ɔni de biribi aka na mentwɛn na bɛhu nti firi hɔ nom no ɛduru anwummerɛ a na mbɛma no gyina so saa ɛduru anɔpa bɛmba no gyaake batwɔn ɛduru anɔpa na sɛ ne ɛyɛ ɛɛ bi mu nu nu odiifoɔ meboa na adeɛ deɛ nyame ayɛ wadom no gyina mu ɔsi mu agyina mu a ɛdura no ɛdura no paa mpakyɛw na adwo ɛdura anwummerɛ a ne gyina so a wote sɛ a wotu yɛ adwo mpakyɛw an but ɛbɛduru anwummerɛ no ne gyina so ɛgyina so saa mpakyɛw saa na ayɛ na ha a wode ba no ɛmɛ ne sɛn mpakyɛw mehia mmoa Because ɛteetee me, ɛha me, ɛna ɛhyɛ me ho nti. Na ɛgye mu ne abrampa ɛdu dwoada ɛyɛ a na ɛdeɛ ba asɛm a. Ɛnwanwa mpo. Akɔdaa a wo maame ɛne wo papa ni hɔ ɛna maame no ɔfa wo so ɔne wo bɛtena anaa? Mebakyɛw ae. Nti na wo ne ne te? Na me ne ne te. Ɛne okunu? Ɛne okunu. Ɛna ɔse ɔde ɛnasɛm taataa wo? Ɛtaataa me mebakyɛw ae. Ɛna wo nso wote aseɛ? Mebakyɛw mete aseɛ. Mprɛ dodoɔ sɛn na wo ne no hyia nna no? Mentumi nkan deɛ, ɛdɔɔso kakra. Bɛyɛ, wo deɛ mfa sɛ bɛyɛ 10 times deɛ. Wofa yɛ ano? Mpakyɛ, mefa yɛ ano paa. Na maame no, wanyini? Mpakyɛ, wɔn ne fi ne wɔ ne mu kakra. N'anim bɛyɛ sɛ maame a wabɔ duku yi, sisɛ kyampɔn, wohwɛ no a, ɔte sɛ maame. Ne type no bɛyɛ sɛ ɔno. Baa bɛsiri wɔ ɛte sɛ, ɛna wokɔdi, ɛdi sɛ ɔkɔte gyina so. Woyɛ fo papapapa. Question judge. Woyɛ fo papapapa nkura amaba. Maame fi. Eti wankasa adwuma a wohu yɛ wansuro anaa. Suaem sɛ yɛkae saa case yi na yɛba no wɔ ha. Janice Adeɛpɛnaa, Frederick Appiah, eh, Nana Ama Kobi Akuoko, Kendeidi, Queen Lydia, Jennifer Opoku, Riley's Cuisine, Frida Osei, ɛne adɔfoɔ a modi akyi nyinaa Awurade nhyira mo ɛwɔ Facebook no so. Mo a mobɛba akyi line eh, network no nyɛ Nana Ama Sɛwa ɔse hi eh, yɛbɛ Nana Modesta nso ɛwɔ ha. Yɛda mo nyinaa ase. Mo a mobɛba nso yɛbɛbusa mo asɛm. Ɛgye aboa. Monkata n'anim ma me mpakyɛw. Ɛɛ daa no waba wasoɛ nti mempɛ sɛ mɛma wo biribi abi. Ɛm sɛ wode asɛm bɛdaa yɛn sɛ wakɔfa obi yere ama bɛrima gyina so ma yɛne gɛtɔ kasa a yɛayɛ ho nneɛma nyinaa. Seesei no sɛn na nneɛma mu teɛ? Mpakyɛw, nneɛma mu ayɛ den still na. Wo ho ntɔ wo? Mpakyɛw ae. Ɛfiri sɛ mefiri wiase kɔɛ no deɛ, ɛsɛ ɛsɛ yɛ kɛse mmɔɔ koraa. Enti wo so ate. Ɛwɔ hɔ nom a na nsuo, ɛsɛ ne nsuo firi mu. Sɛ deɛ pipe nyinaa nso abɛtɛm. Water hose. Ee, wahyia papa. Ase deɛ abɛtɔ mu no no. Mebakyɛ wɔn nti mahwɛ ne mu a na mesi daabi ɛsɛ meyɛ dɛ. Wosan de ba. Mesan de ba na mmɔfra na mpɔ na kyɛw ma me na ɛsɛ deɛ mehunu ama no dodo kyɛɛ fɛs no. Ei, ɛmɛ mu wanhwɛ yi odiifoɔ. Madi madi. BJ, yɛsrɛ mo momfrɛ no ma yɛneɛ. Ei, papa yi nso, yɛne waka biribiara na ɛdeɛ ba asɛm. Ewiase deɛ ɔde bɔ asɛm kyɛ a, anaa wɔn sɛɛ na wɔn ntumi nyɛ ne yie anaa? Ɛna ɛyididie so ɛya malady. Ee, na diifoɔ nipa no wabe wapa kyɛw. Wɔn, Mr. Champon, anaa adeɛ no wɔn sɛɛ ne wie wɔn nyɛ ne yie. Wɔn sɛɛ ne wɔn di mu. Ee, nti hwɛ sɛ ɔntumi kura ntena aseɛ o. Sɛ fɛs no na nka ɛɛ yɛboa anwummerɛ nkoa na egyina so adeɛ sɛ daytime nyinaa asɔle. Mepakyɛw data sɛ first no na ɛbɛdu bɛyɛ five no na adwodwo ba ɛsei no time no bi abɛka ho. Ei! Kakra bɛka ho. Egyina so ba wee. Gyina so nti dwonsɔ dwonsɔ so ho ayɛ den. Sɛ sɛ wontumi koraa nwonsɔ. Mentumi nwonsɔ sɛ ɛba saa na dwonsɔ no ɛdu anwummerɛ saa mentumi nwonsɔ nti adeɛ akye no a ayɛ yi na ɛbɛ sɛ medwonsɔ no so a na ɛho ayɛ den. Ama wo. Ama me. Mɛtumi agyina bɛyɛ 5 minutes ansa na. Efi sɛ ɔbaa ha kɔ watumi afɔ ɔbaa. Mepakyɛw daabi. Na adɛn na wonkɔdi bi mu? Wabrɛ, watɔ ba ha. Moanya datɔ. Ee, wɔn nsɔsɔ. Ee, bɔne kye wo di a awerɛho o. Wanya no. Akora no nso a papa no fa ne to no nso diifoɔ. Mm. Yɛgu so yɛayɛ investigation. Yɛakɔhunu baabi a papa no wɔ. Eti ɛntɔ nkɔpem wo kuada. Ɔntena faako nso yɛbɛnya no. Yɛbɛhunu de n'akwae music. Hello. Hello. Ẹja ma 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 hɛ. Yɛn na maame. Ɛyɛ me sɛ bɛyɛ bɛyɛ asɛm yi bosome mmienu aba nnui. Ɛɛ yɛba bi de asɛm bɛto yɛn anim sɛ na ɔne wo ne wo yere na ɛte. Ɛma nkwadaa abɔnesɛm bi akɔ so. Ɛma ne bɛrima gyina so a yɛafrɛ wo yɛne wo kan biribi awie. Ba ɔse still afei koraa de ayɛ worse. Ɛne sɛ wadaworo ma yɛfrɛ wo sɛ bi a eh, biribi foforɔ wɔ hɔ a ɛsɛ ɛtu ho anamo a because ɔte akorɔ ntumi ntena ase adaworo ma. Hmm. Akora no ɔba yɛ no afutuo na mode ma no no wamfa. Ah. Adɛn? Akora no ɔba yɛ no sɛ meka kyerɛ mo sɛ wɔne ne namfofoɔ wate mi waboro mi. Daabi sɛ ɛno deɛ wokaa sɛ wɔn abo wo ɛno deɛ yɛgye tuum na seesei no ɛdeɛ bɛɛ biem na Mefa asɛm no wayɛ. wɔ gye firi m'akoma mu. Akora no kɔ no wanya nnawɔtwe mekɔ adwuma wɔbaeɛ no mebae wɔne me yere wɔte hɔ wɔdidi. Wasan aba wo fie hɔ abɛdidi. Ah, bisa no, akora no wɔnka nokorɛ. Ɛwo eh, deɛ bra, Owuo na eh, wɔpɛ bra, sɛ wɔwu. bra, bra Na sɛ nyabotrɛ. mewɔ kyɛrɛngye mu Oh, deɛ a, agya mefa gatɔ so bi wɔ nyabotrɛ. fam. Aw, ɛdeɛ na nso ate firi sei. Yɛboa, woakɔ fie hɔ. Wonkɔ fie hɔ. Agya mpakyɛ ɔse wɔmaa hɔ. Ɔnka nokorɛ, menkasa biem. Ɔkyena monhwɛ Nyabotrɛ deɛ ɛbɛto nyabotrɛ no, mepaakyɛw. menkasa biem. Wo deɛ nyabotrɛ. Monhwɛ deɛ ɛbɛto no. Ɛyi IBJ, Sɛ akwadaa no munyi ne wɔte firi so, mo wɔmma deɛ me munyi fie papa no deɛ a, firi so mo. ansa ne bo afu. Yaboa, wonkɔ fie hɔ. Wo so nkɔ fie hɔ. Ada wontumi nkasa. Enti papa no asɛm no akɔ so abɛto sɛ wobaa akɔ ɔno ne yere ne te hɔ odidi. Wo nso sɛ daabi. Ah. Pacho, deɛ ɛteɛ ne sɛ eh, ne yere no, wɔn na ɔfrɛɛ me. Gyae home so na mentɔn me nneɛma. Gyina hɔ. Woyɛ fo papapapa wokɔte no ɛbɛtu. Ɔda. Ei! Watumi asa akɔ fie hɔ biem. Kɔto nsa didi. My lady. Ei difoɔ. My lady. Emu wɔ yɛ o. Yo. Ɔboɔ Herbal Medical. Yɛ kɔ hɔ. Herbal and Medical Yɛ kɔ pɛ nu papa. Research Center. Adoa ton yɛ wɔ. Efifire tew. Mipakyɛ kɔ hɔ yi. Wabɛti ayi. Ka ho. Wo nan no nsa yɛ otititi. Ɛntena se. Stroke aka wo ato dɛm. Wo nan no ahonhono. Wo ti Ekuro pae o. atu wo nan mu. Mipakyɛw. W'ani eyiyi. Wogye wo ho anyi, woyɛ adwuma kakra bi a na woabrɛ, diabetes ne osaabu mu haw. Wɔde prɛkɛprɛkɛ sɛ powder ba, etu ovarian cyst, na boa ma wo mogya aweɛ nyinaa to twa. Frɛ yɛn 0249 761 508. Ghana Grove, yɛsɛ yɛde adwuma wɔ kurom. Wo mfie no ɔdu num ɛkɔpem 35 a, frɛ yɛn 0308 255 775. Leicester Ghana. Amoaseɛ. Ɛna yɛ Memu yɛ m'ase nsuo ɛyɛ na yas mantene ayi sanitary ne ba a me ho atɔ me. pad Na ɛna yas yɛ nneɛma nsuo. wɔ yi ɛyɛ Wopɛ kama. heavy flow. Ɛm ɛyɛ too totoo. Ahaa Kama ɛno na kama wobɛ kama use. kama kama kama. Mepaakyɛw. Ɛnneɛ mpepe mfa ho. Ɛna ɛwɔ Ɛna furoo minti. deɛ abue pipe no ɛba Deɛ yɛde yɔɔ. aduro kakra hyɛ mu Ɛfam a ɛbɔ wo dedɛɛdedɛ. ɛbɔ dedɛdɛ wɔ Ɛno ase nso hɔ ma kama. ase yɛ Ɛboa hwa. ma wo berɛ a yɛnum no Ɛyɛ w'ahodie no yɛ yas kama. sanitary pad. 0302 Kɔpɛ bi. 235 Ɛfa mo. 295. Mepaakyɛw. Frɛ yɛn, yɛwɔ Ketia, baabi a Otumfoɔ statue no sie no ara. T.I. M.E. Time. Nipadua no mu tutu, Ɛno deɛ malaria kɔpɛ bi ka nom, wato hɔ. ɛntena ase. Kɔpɛ bi na Na nom. watumi ati Time bi adi. HH Herbal. Ɛtu nsawa ase, kuro de se. Bropete ne ne nuanom Dwiba ɛkeka ho dwiba a, nyinaa. wo nan ho bɔn dodo. Ɛno nso, Ka ho ne kɔpɛ bi. 0244 417 669. Archbishop 75. Apempradeɛ. Mepakyɛw kɔpɛ bi hyɛ w'asom. Plot 17. Fa bi to wo kɔn mu. Ashtown. Fa bi to wo nsa. Mmurom. Fa bi hyɛ wo nan. Adehyɛ market Wo akyi. sisim baabiara. 0598 Apempradeɛ, 585 yɛbɛboa yie 219. paa. Wei yɛ Piwak. 3P. Garlic mixture. Mepakyɛw pɛ bi nom. Ɔso ayɛ kɛseɛ mmorosoɔ. Ɛyɛ toa ɛhwɛ ɔbɛpae. Ntehyewa. Eti baabi a Stroke. obi ɛkɔtɔ bi. Wo nan ne wo sa ayɛ Wo kaa otititi. anim. W'afuru ayɛ kutuu. Office wɔ bɛtu Na aseɛ. sugar level no wɔ soro Yee no. na amena Abusua bɔ nkyɛm fam fa. koraa. Gye wo deɛ. 0248 Siesie 928 nipadua no. 824. Prophetess Nyamekyɛ Basoa. Waben dodo abɔfra yi. Mfie nsia. Abɔfoɔ di Onyame n'akyi. ama n'abɔfoɔ a ɔde Wɔn di wɔn yɛ n'anim. adwuma. Ɔsɛ aburokyire nkrataasɛm. Ka ho ɛ. Yɛayi w'awodeɛ. Yɛ ka ho no kɔ. Wo kidney asɛe. Ka ho kɔ. Wo da so da Na yɛ wɔn nsa bɔne. ɔyɛ ade papa. Yɛabɔ ne tadua. Yee ɛno deɛ ɔtu aseɛ. Nyame bɛfa ne so ama no Ɔbɛdane asane ama ama wo. wo. 05 35 89 76 99 05 35 89 76 99 Prophet. Adusa herbal mixture. M'adanseɛ nie. Ɔse bɛgye no akɔfo Koko adansedie nunum bra. bi na fa adanse Kooko no ne bra. poma otu. Ɛno deɛ ɛtu aseɛ. Aho a ɛtu mogya. Ɛntwitwa so ka ho. Bɛrima woayɛ mmerɛ. Na wɔnunum Woyɛ bi na bra a wogyina ɛnyɛ so potii. Bra a yɛnyɛ koraa. Adusa herbal. Ne menstrual disorders nyinaa. Ɔse mɛhwɛ wo yie na Ɔbɛhwɛ wo. maboa wo Na kama Adusa kama. malaheb ɛne yɛde tu Ne yɛ malaria capsules no ase. deɛ, Mepaakyɛw, ɛbɔ adwuma bisa yie ointment yɛde papapapa. twitwi nipadua no. Osisi, Wowie a ɔdɔ. wagye Adusa natural spice drink Ɛno deɛ bi. wonom a, Abusua no mu ne hyɛ nyinaa fridge mu bɔkɔɔ. obiara nom bi. 0500110115. M'adanseɛ nie. Mepaakyɛw Spanish 3 combine. Aduro wei pɛ bi nom. Yɛn na yɛde anti-aging no aba Ɛma wo no. nipadua no yɛ kama. Ɛbɛma w'adwene ayɛ adwuma kura adeɛ a Ɛsiesie wo worɛ nnadeɛ mfi mogya kuta no wo a bɛdi worɛ afusane mfi. yie kɔ kɛtɛ so a wobɛda. Ɛboa nipadua no Spanish mfifi garlic papa tew. mixture ɛyɛ pure garlic extract. Ɛsiesie yafunu Ɛna yɛde mu, 16 herbs nipadua no aka mu ho. nyinaa ma woyɛ Wowɔ kama. halitosis. Ɛno deɛ Obrɛ a yɛnyɛ ɛtim. dwale a ho keka Ma wo. efi ne Da biara mmoa bi woanya a ɛhyehyɛ kata wo a se no adwane. womia wo nan ase ahono no atom. Kɔ na kɔgye wo deɛ baabi ɛtɔn no biara. Wobɛnya bi 0266 114 111. Liberty Conference. Ɛkɔ so. Ɔman yɛ wadu buakye Yɛkɔdi mpaeɛ abɔ ɛna mpaeɛ wɔfrɛ awie food for thought mpaeɛ. ne ewiase nyinaa Wodi kunu. sɛ Bra. 29 June Wowɔ yere. yɛabɛgye wo kun Wo yere di ɔse w'ani. I Wo kunu di shall w'ani. marry Kama, Genesis kama. 2:24 Yɛkɔteam. wei yɛ Kabo. eh, singles and unmarried conference Yɛkɔ aseɛ. kɛseɛ Yɛkɔpɛ ɛwɔ bi Jubilee awale no. Park Ka ho. mepatwa Yɛhyɛ dwomtofoɔ odiyifoɔ yɛ bi ma wɔ ma hɔ. Esther Dickens Amebaa ɛna mini eh, eh, resident worshipper Owura Kwame Gyedu Ɛnyɛ asɛm ketewa. mepatwa yɛ anɔpa no nsia Yɛtwa 29 yɛn nan June so ne yɛyi yɛn ho ka ho line. kɔ na Awurade bɛfa Bra. ne boat ni so ama ɔgyeɛ ne ahofadie ayɛ wo dea oh glory Hallelujah. mepatwa Boris B Ɛnam papa fie. akokɔ no honam Pebere. akɔa bi adeɛ ɛden ne Ɛyɛ deɛ mmerɛ kama. ano nsuo no Na ɛdɛ yɛ wo wo organic nam no na wonya apɔmuden mepatwa papa. ɛboa Ɛyɛ siesie BBC. nipadua no ano nsuo no ɛdɛ Kɔpɛ bi wɔnom a wowe a na gye namba ɛkyerɛ no. din ɛyɛ Ɛbɛboa halal wo daakye. kramoni nso akum Yɛ yie, supermarket to party, baabiaa kɔ ayeforɔ, wobɛnya bi biribiara mu. frɛ wɔn 05 44 44 44 53 Boris B anaa ɔse proudly efie Efie akokɔ. Joycam Roofing Company Yɛkɔbɔ Limited dan so. Nsuo totɔ. Gyae gyae Yɛwɔ gyae June ne July. Wɔyɛ re-roof Wo ne wo yere da Wɔbɛtu hɔ. abɔso foforɔ Ɛne ama wo mma wo da hɔ. Yɛwɔ Na standard mframa sheet ho Euro nkyɛnse tiles dan no. accessories Owura bɛho yie. Aloe zinc Frɛ Joycam. na wɔde pre-color Ɛne ɔmo coated nsawosoɔ kama kama kama. AX150 Ɛnyɛ asɛm ɛyɛ ketewa. self cleaning property Ɛyɛ papa. no leakages no rusting Na ɛfɛ. yɛwɔ Nkran Kasoa Kumasi Techiman Sunyani Bolga ɛna waa Kumasi yɛne Sɔkɔba Mpaame police station edi anim Hwehwɛ wɔn akyiri akwan. 0240125816 Joycam ɔse Nyame biribi wɔ soro Ɛwɔ soro nti ma me nsa nka. Yɛboa Oi. Wose wowɔ hɔ na maame no frɛ wo sɛ deɛn? Mepakyɛw mewɔ hɔ na wɔfrɛɛ me sɛ eh, wɔne me wɔ nkɔmmɔ nti memmra na memmɛtie. Ei! Nti me nso mehwɛ a mentumi mentumi nka sɛ menkɔ because maame no me respect no paa. Na mmom sɛ nea ɛbɛkɔ no makɔ akɔtie asɛm koro. Ɛna ɛmaa mekɔeɛ. Na mekɔeɛ nso na ɔyɛ aduane ne ɛne ɔmaa me bi diiɛ. Enti wodidi no ara na papa no baeɛ? Ɛna ɔbɛpue so. Na afei nea adɛn na ne yɛbusa wo a wose wonkɔɔ hɔ yɛboa adɛn na wo yale sei na wo still a wodi torɔ Sɛ me na me ma. Ɔbaa a ɔne wo bɛkoe. Mepakyɛw ah ɛyɛ dede ketewa bi anyɛ kɛse nti me nim sɛ wɔnfa nhyee ne mu. Ei! Na kyerɛ sɛ seesei no ɔno ɔne maame no awadeɛ no agu anaa? Sɛ me no maame no frɛɛ me na menim sɛ ne kunu no ɔwɔ fie hɔ bi. Na wowɔ hɔ na papa no baa hɔ? Ɛbɛpue so ahaa nti me no menim Sɛ papa no ɛkyerɛ deɛ sɛ. ɔfie asɛm no baeɛ no deɛ ɔno deɛ ɔnte fie hɔ o. Nti wohwɛ a ɔse wɔkɔfa n'adeɛ. Ɛna ɔbɛpue so. Seesei na wagyiga yi o. Abigail srɛ mo monsan nhwɛ ma yɛ Mister Champɔ tonte ho obi ama Abigail ɔmo ma. Sɔfo maame meda ase. Sɔfo maame wahu hmm yɛ a na yɛtaa ka sɛ bi a na akwadaa bi yɛ akwadaa bɔne na akwadaa wei asɛm deɛ ɛyɛ me ya paa wɔnhyɛ da nyɛ akwadaa bɔne saa na sɛbio ahokyerɛ aduane a wɔnnya nnie ne asetena a yɛ a wɔnnya nte asetena papa yɛ a wɔnnya no ɛna ɛde ahokyerɛ kɔeɛ a ɔkɔ ne maame yi ɛto ne nsa frɛ no ayɛ a ɔne ne kɔtenaeɛ wɔne ne kɔtenaeɛ yɛ wɔma no aduane adi na nea ɔkɔkɔdweɛ ne sɛ sɛ maame no apɛdeɛ no wanyɛ ama no a aduane ɛbɛbɔ no nkwadaa adwene Nkwadaa adwene paa. Ɛna ebi nso so a na ɔto n'ani a na ɔhwɛ n'akyi a na biribiara nni hɔ. Ɛna na wɔseɛ no sɛ ɔnenam street so. Enti no mprɛ bebree no nea yɛde hyɛ nkwadaa tirim no yɛ a na enya effect wɔ wɔn so paa. Akwadaa amanneɛ yɛ a wɔnhunu yi ɛfa kɛseɛ no gyina maame no so. Akwadaa a waba fie a yɛ a ɔno a ɔbɛtena yɛ a wɔsom wɔ deɛ nka saa nneɛma wei sɛ nka mmam. Nanso maame antumi anhyɛ ne ho den na ama akwadaa akɔtɔ saa ade wesee mu. Nanso so anka ɔbaa ha sɛ na yɛreka asɛm a ne twaeɛ no, ɛde sɛ nka akwadaa yi wɔdwe ne ho. Na maame no akɔyɛ ne yɛka sɛ ne bonsam ɛna ɔsan frɛ no. Papa yi nso so wohwɛ a sɛbesɛbe n'ani da hɔ kakra nti ohunu biribiara na ɔsan kɔpie soɔ. Ɛna saa mmerɛ wahu adeɛ wɔ sɛ woyɛ ne yie a yɛ a na ɛfɛ ne sɛn ɛwɔ brɛ na mmom sɛ wosɛe no deɛ a sɛsi a na wasɛe no awie ɛna nneɛma no mu sɛ nso no sɛ sɛ yi a ne yie yɔ no ɛden wontumi nyɛ ma ne nyɛ yie so ɛna sɛsɛ koraa soso no a asan bɛka akyerɛ no so ɔsan kɔtoo no na kyerɛ sɛ papa no bɛ so ɔkyerɛ sɛ akwadaa yi aso ɔden ɛnso still no Ɔso ɔnkɔɔ hɔ. Enti sɛ sɛ kora ɔne no kɔda a ɛbɛyɛ dɛ ne ahu. Wo yale wo nka nokorɛ. Saa na ɛteɛ. Wahu? Enti no maame no agyegye no ɛna wakɔ akɔgyaa no wɔ ɛkwan ɛkwan a ɛyɛ sɛ ɔnam so yi. Sɛ seesei papa yi na ne bo afu yi. Enti sɔfo maame wo mmom na wobɛtumi ne papa no akasa na n'akoma aba fam. Na akwadaa wei deɛ sɛ yɛdi n'akyi ne nneɛma no a ɛyɛ ɛkorɔ no na yɛanka bi ama no a, ɛmu sɛ ɛbɛwie yie. Mm. Paulina. Mm. My lady, meda ase. Memfa akwanya wei so na mentu mmaamua bi a. Momfrɛ momfrɛ no ma yɛ o yɛpa ne kyɛw asɛm ni. Momfa yɛn nua bɛrima yɛbo adeɛ yi ɛnyɛ afutusɛm. Senti ne sɛ Mr. Gatɔ deɛ ɔmfa nkyɛ no. Ɔmfa nkyɛ no. Ana wiase a yɛte no yɛwɔ nneɛma bebree anaa nnipa bebree wɔ hɔnom a asɛm si a wɔde yaw kasa a ɛno ano no. Cause mɛtumi aka sɛ ebi mpo a time a aberanteɛ yi ne ne nafofoɔ kɔboo papa no saa bere na ebi ɔyɛ biribi de tiaa aberanteɛ yi. Enti yɛwɔ nneɛma bebree hɔ anaa nnipa bi wɔ hɔnom a woyɛ wɔn bɔne a wɔmfa nkyɛ wo. Cause deɛ yɛn nua bɛɛma Yabu ayɛ yi Ɛyɛ bɔne kɛseɛ paa. Sɛbe mprɛ aduasa, sɛ yɛyi papa no koraa sɛ ɔyɛ maame no kunu koraa firi mu a, wo maame panimu na wo ne no rekɔ akɔda. Ɛnyɛ adeɛ ɛyɛ ade papa. Sɛbe o, nyɛ wo nko na wo maame ho kyere no sɛ me ne maame te, me ne me step father na ɛteɛ na ɔreteetee me nti matu akɔpɛ baabi atena. Fine! Ɛno mpo deɛ sɛ nka ɛnsɛe hwee na akɔyɛ a sɛbe o, ɛhɔ mmom na worekɔdi bɔne. Hwɛ na di akɔba. Enti meka kyerɛ mmarimaa bi nom sɛ yɛmfa Yɛn nuabarima Yeboah deɛ yi ne yɛmfa nyɛ afutusɛm. Na menka bi nkyerɛ yɛn nuabarima Yeboah sɛ bio, nipa no a ne nti worewuo no, ɛnni sɛ nka wɔfrɛ wo koraa ka wofa wo fon. Nipa no a ne nti worewuo no o, nipa no a ne nti woahyia amaneɛ no, wo se wafrɛ me sɛ memmra fie, na wokɔ fie a worekɔdidi. Mpakyɛw mate. Yɛnsan nkɔhwɛ sɛ akoma no aba fam. Hello. Hello. Ɛgya Gatɔ. Maame. Mepaakyɛ wo a seesei no afei deɛ wagye atom sɛ wobɛtoo no wɔ hɔ ampa nti woyɛ serɛ wo seesei deɛ ne yɛbɛyɛ wadaworoma. Seesei no seesei a yɛfa so gakɔ pɛ bɛkɔ. Yɛduru so da kɔ pɛ, yɛyɛ, yɛyɛ amammerɛ no nyinaa, yɛbɛyɛ amammerɛ no nyinaa wɔ hɔ. Nti agye sɛ yɛkɔ Anwonaman mu? Mpakyɛ ae. Yo, mepakyɛ, nti wohwɛ a ɛho ka no bɛyɛ bɛyɛ sɛn? Sesia deɛ, mɛtumi aka sɛ ɔmpɛ bɛyɛ 50 million. Abramuwa yi a ɔte ha yi, ɛna mode baakɔ yɛ ho nneɛma. Ah. Mepaakyɛw yɛboa wobɛnya. Mpakyɛw mami mpakyɛw daabi. Wonnya sika no. Mpakyɛw daabi monka bi ma me wai mpakyɛw mesrɛ mo aa. Yie ɛdi awerɛho agya ɔse sika no ɔse yɛ wonnya. Ɛkwan a meyɛ ade no nso no sɛ mefa me botom sika no wɔyɛ deɛ a me a mewu nti gye sɛ wɔno ara wɔyɛ. Aah wo de wo sika kɔyɛ a wo a wobɛwu. Saa pɛpɛpɛ. Agya mepaakyɛw o, ɔkyena wobɛtumi, sɛ wo ɛyɛ sɛ wowɔ mampɔnten, mesrɛ wo, kɔkyena wo mma na yɛntena ase ne yɛnhwɛ kwan a yɛbɛfa so, wai? Sesei deɛ meba hɔ a mentumi nnya hwee o. Ah sɛ wo deɛ yɛne wo rehyia, yɛne yɛne akwadaa no abusuafoɔ nso rebɛhyia, ɛyɛ bɛka ho, ne yɛahu kwan a yɛbɛfa so, wai? Ok. Ɔkyena Hey! ɛbɔ sɛn a? Mepaakyɛw anɔpa tɛn. Anɔpa tɛm deɛ mennya wo. Na tam bɛn? Sɛ ɛbɔ ba one na meba a oye. Ah wo deɛ bra bɛtwɛn ma mawie. Ok. Yɛda ase. Mate. Bra na ɛsɛ a wosi wo nya no saa no hwan na ɛnkɔpɛ 50 sika no ma wo because adeɛ a mokɔɛ na anwonama mu deɛ ɛka bɛwɔ mu o. Yɛbɛboro koraa. Madam Paulina. Se na megu so kasa na mmamu a sɛ moahunu moahunu papa no wakɔyɛ adeɛ de atia aberanteɛ yi wato n'anum tuo nti momfa nyɛ adesuadeɛ o adeɛ no a ɛda hɔ saa no nyɛ adeɛ ɛyɛ ade ketewa na mmom yɛboa ma menka nkyerɛ wo maame no fiti na ɛkɔ ɔfrɛ wo a memfa nkɔ ne fie nkɔdidi because Maame ɔno no nti nso na koraa wowuo adɛn? sɔfo maame sɛ wɔno deɛ wɔpɛ wo de wato asan mu wɔpɛ waku wo nti ɛfiti nnɛ de korɔ Wɔfrɛ wo a mɛmfa. Nkɔ ne fie hɔ biom na agya gatɔ wadaworo ma yɛsrɛ wo paakyɛw nnipa na ɛfom wo ba wafom wo wayɛ aniamɔ ho adeɛ a ɔyɛɛ no wanyɛ no yie enti yɛsrɛ wo adaworo ma yɛne wo akasa awie deɛ hu yɛn mmɔbɔ na te yɛ so wadaworo ma woa na akɔkyekyere yɛn woa na akɔyɛ Why ho ɔno nyɛ ɔno na ɛkɔyɛ adwuma no o ɔse ɔmpɛ up to saa sika no. Oh sɔfo maame ɛnyɛ dɛn a so wakɔyɛ ɛho adwuma nti ɔno nso de n'ano tum bi a ɛno nso so ɛka sɛ cost no bɛba fam nti agya gatɔ wadaworo ma yɛsrɛ wo hu wo bɛ yi mɔbɔ wafom wanyɛ adeɛ ɔyɛ baa ɔbaa ha no yɛaka bi akyerɛ no na ɔno ara wɔfiri mu fi a Deɛ ɔno ara ne bɛɛma yɛ no ara bɛpem saa bere no, ɔno ɔfiri mu fie a, mennye nni sɛ abaayaa koraa ho bɛyɛ no akɔnnɔ na wakɔfa maame pani mu nti agya Gatɔ wadaworoma, yɛsrɛ wo, yɛpaakyɛw, hu ne mmɔbɔ. My lady meda ase. Difoɔ. Oh, my lady, eh, my lady, wei deɛ, ah, ɛnyɛ w'akonya na mesuro no aka mɛka sɛ aberante kɛ mpam no. Saa. Ae, nanso w'akonya no ɛmu odu nti. Because, eh, nnipa nsuro adeɛ. Oh, yes. Wɔmfa nidie koraa ma. eh, me prosputa mpo na akoduru me lady anim ɔho oye oye yɛ bi ka bi ama no nanso yɛnka nokorɛ nkyerɛ aberanteɛ no ɔmfa nidi ama me koraa me a meyɛ akora ketewa mpo me lady me lady tuufo wɔ ha hmm. ɔka nsɛm kyerɛ o ade na wɔfrɛ wokɔ wokɔ sɛ mekɔtom sɛ didi akoma bi atɔ fam a yɛn nsa nkɔ ha nyam o Ɔbɛto wo sɛ wodidi yɛ na kyɛ sɛ yoo mm, sɛ wɔbɔ to brezi asa kyenkyene a meyere to no bɛbu no to agu mu ɛnɛ meka asɛm akyerɛ wo nneɛma mu ɔyɛ kɛseɛ paa ɛbɛdie ɛne ayiridie meka biribiaa ɛyɛ sene biribiaa sɛ obidia pane koraa wɔ ɔmunim bɛdie ne yiridie Na yɛaka asɛm kɔ na sɛ akoma no yɛ aba fam no ka agya ka wafiri anwummerɛ anwummerɛ mmea kɔyɛ ho adwuma a ɔsi bi ne ne sɛ akɔto nsɛ didi kɔbrane ei wagya wade no abɔ so saa na papa no fa no wagya wade no abɔ so sɛ wo ne ne bɛsi agan bikɔ wo na akɔte mu ɔden ɛti di kɔ yɛbu ɔdi oo di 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 ɔdi yɛfiri ɔdi wa ɔdi ɛna wodi kɔ Enti wɔde bɛka ho. Nanso gɛtɔ, asɛm a wɔka no, sɛbi wɔde bem, nanso wɔama no ho kwan. One, wɔama ne ho kwan sɛ yɛnkɔ nkɔyɛ amammerɛ ne amanneɛ. Ɛkwan bɛɛ so ne yɛfa so a yɛkɔ. Wei nyɛ me kurom kɔdeɛ penten boɔ ho ɛya o. Wei yɛ mia me nua panyini kurom. Hmm. Agunaman mu ne yɛkɔ. Kɛ sika koraa ɛsɛ yi. Yoo. Ɔhɔ so kɔ abɛda hotel. Hmm. Wo ne abusua baako ntumi nkɔ. Ɛsɛ ɔfa bɛɛ mmienu mmiɛnsa. Nipa ka ho. Yes. Deɛ ɔbɛdie. Ɛsi yɛ agodie. Bosom so kɔ a wɔn ho sɛ wɔdi nkɔ asɛm saa no. Papa ne bɔ ne nkuro nyinaa wie a. Afei na kɔtɔ dwan bra yɛtwa ɛsɛ amfa. Bi kɔ ne ne kɔnfoɔ nya maa hwɛ abɔdefoɔ ɔmo ni ate o. Awurade akɔ wobɛtumi atwa dwan bɛɛ tere. Sɛ baako bi ato no 15 million koraa wɔ kurom hɔ no mu a, mmiɛnsa yɛ sɛ nyɛ 45. Wo sika na kasa yi. Bra, agya mmerɛsɛm mu a mmeranteɛ bi wɔ hɔ no mu a, wɔn yɛ no abrabɔ mu a, wɔn nti wɔn ho ase. Obi ntumi nyɛ me hwee, biribi ntumi nsi. Hwɛ, tumi wɔ hɔ. Tumi wɔ hɔ. Na deɛ onipa gu wɔ no no ase na wotwa. Na woyɛ biribi de atia obi na sɛ nipa no bu n'anim dwa no amfi wo a, ɛnka wo sɛ wagyimi o, wɔnyimi yɛ. Wo deɛ nam kwammɔfidie no, wodidi so. Ɛti yɛn nkatɔ, yɛntumi nka bia sɛ ɔmfa ne sika nkɔnkɔyɛ, ne nsa ntɛne ne nkɔ saa. Ɛba saa, yɛne yɛn lady, yɛne na ɛne ne yie. Ɛneɛ sɛneɛ ɔno nkɔpɛ bi ne yɛsɛ mpɛ bi mfa nsɔ ne so. Ɛneɛ sɛ mmoa na aba. Asɛm deɛ ba a kɔɔto koraa wokɔduru a kɔɔto tumi hwɛ ebi a yes eti na busuafoɔ no mmra na wɔn nya bɛyɛ 40 million kɔ adeɛ 10 million deɛ ebɛtumi agyegye ntoboa de asɔ ne so ne yɛpɛ bi kakra na nso kɔkɔ pɛ bi na wobu oto na wɔayere maame ne sisi mu a wɔfi mu a wo mu sew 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 sɛ na aka sɛ wɔn na metua ka ɛkɔ pɛ mu sɛ mmiɛnfa bi nso ɔso na nti ɔyɛ sesere ɛhyɛ kafo sɛdeɛ wokɔtɔ koko mi koko ase wɔte asɛm ne brɛ na aba no ɛnyɛ agodie. Na owie na wasa afafo afrɛ sɛ bra ɔsɛ meekɔ na medie ne die ma no. Maame no nso yɛnka biribi nkyerɛ no. My lady. Ɛyɛ bɛ yi ana? My lady. Ah. Wɔn mu asɛm yɛ yɛn yɛtie wɔn mu asɛm Mesa Acheampong ne ba ne me nso wɔtie wɔn mu asɛm woba yɛ no ɔfrɛ ne kwasɛ wokɔ aduane wotɔ nya aduane bi wokɔ ɛdɛ ɔhɔ eti maame ne ɛbɔ nsɛm a yɛto wɔ yi my lady yɛkɔ race course no sɛ yɛkɔ yɛbɛpɛ yɛwi abo yɛn ne kwan a ne yɛ sa kɔ adeɛ mistake na woyɛ no saa no. Eti maame deɛ ɔyɛ bonsam. Ɛna akwadaa yi nso padeɛ ɛfoɔ. Mɔ aberewa wɔsiesie no mm. ɛna fam hɔ aberante wɔ deɛ nyamena sɛ na maame no deɛ wɔyi yɛmfa so ɔyɛ bɛyifoɔ yɛmfa so ɔnyɛ papa na wo so ɛ yɛtu fuo afidie wei so kɔlɛsi nyinaa kasa tia sɛ adeɛ woyɛ no nyɛ wɔsi kyinkyini a mɛsa akɔ ho ɛnna kɔto nsa didi na mo sɛ deɛ na ɛsi ɛti yɛbɛsrɛ Yɛn nyinaa yɛmmoa na aberanteɛ no kɔtena nnwo na adwo wie a ɔno ɔmfa ntu ne ho fo. Meda ase ma lady. Nsuo kora nan mu. Ɛɛ sɛ sɛ pipe no obie no kakrakra. Bosom no abie no kakrakra na obie no yɛ ɔde ɛsɛ ka na ka afɔ. Abosomfoɔ nso di bɔne o. Wɔn tiri mu ɔden ɛyɛ kura bɛm. Mepaakyɛw Kangen. Kanko pɛ nsu papa nom. Alkaline water. Fɛ siesie nipadua mu ɛbɛboa yɛn. Nsu papa a yɛnom wɔ ma wei mu. Ɛnyɛ busua no nyinaa nom. Ɛboa, ɛtu ayamtim, ma wo nipadua no kama, mogya no di afurusane no so yie. Bɔ mmɔden ara sɛ woyɛ obi a wodidi anaa ɔbo we wo a, Ɛno deɛ pɛ bi nom, bɛgye baabi ɛno a bi wokɔ na biara mɛbi watumi nkura wo. de adi wo dwuma. Sɛ Germany bɔga no, mɛkura wo. 0241 449 191 na gye wo kangen. Mepaakyɛw, give us pii capsules. Ɛno yɛ me secret. Premature Give us, oh ejaculation. give us. ɛne ne capsules no Maame, woayɛ pɛ mmerɛ, wo nsuo nyinaa ne agyene. gyina so Wodwo bɛrima nso a wote brɛ. awɔ berɛ yi Mepaakyɛw. wotumi ne wo yere di nhyɛmu a Give us cocoa ɔbɛto capsules, dwom ayɛ aduane siadeɛ, kama ama no ayamtim, wasiesie wo ma ho ayɛ ɛne fɛ kooko tu aseɛ na bɔ give us mmɔden na pɛ ɔmo herbal nneɛma no mixture bi no na so. nonom Malaria, ɛwɔ kooko ne tea typhoid, wote mu nyinaa no jaundice, yɛtu w'anum ne nyinaa ato no, ase ama wo ɛbɛboa wo. Na give us ɛyɛ GC ne mixture no deɛ ɛno ɔka bɔ deɛ mu a, yii ɛtu rashes nyinaa. Na afei ntɛntɛntɛntɛntɛntɛntɛntɛm ɔbaa nso nsayadeɛ yɛ a yɛnya no gu kɛtɛ so ase ɔbaa wo ne ho bɛrima no baabia na ɛnkɔ yie no no nso atu ase ama koko pɛ ebi ne wo. nom 0543222470 baa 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 akyamfoɔ baa ase nyarewa nyinaa ebi bɛdwane dwane ka ho mepaakyɛw sɛ yɛn sɛ wo kasɛɛ kasɛɛ mu no ahi na kokoram atɔ mu ɛna ɛhihim sasaborɔ akyea Wo kasɛɛ no ahi. Wɔbɛsa ahwan. Wo kotodwe yɛ no a na deɛ ayi. ɛda so no ayi. Nneɛma nkɔ Wo nsa yie. ne wo nan asensene. Yee, wo nsa Stroke, yi. Ka nsayadeɛ, ho kɔ ɛku baa kɛseɛ bi baa atu. baa baa baa. Woamia a ɛnwu da. Ɛyɛ funwi. Wobɛmia Ɛno kuro no deɛ ama no awu. wobɛmia ama no Ɔde atɔ so afidie na nwanwasoɔ na na ɛbɛhwehwɛ wo na na. nipadua no mu. 0244988004. Mepaakyɛw, Dawood Herbal Clinic. Doctor Dawood. Diabetes, Doctor pressure, wo deɛ, stroke, oh papa, infertility, dakoya mi ehu, ayamkuro, onim odwuma, apɔ ne apɔ so, onim deɛ. ɛne nnompe mu. Wɔsɛ me, Mepaakyɛw adeɛ 360 bi a bɛbɛma capsules so yɛ biara no, ɛne ointment mɛhwɛ sɛ ne no ho bɛtɔ no. yɛde bɛtu Doctor aseɛ. Dawood no no, Mepaakyɛw, wɔsɛ bra, wɔse fa 360 no tu ka ho ne sasaborɔ nom, na afei fa fa cream no, ointment no twetwe fa yɛ massaging. twitwi. Yɛ ama ɔyɛ adeɛ so ɛno nkyerɛ sɛ yɛnsa. Nokwasɛm. Yadeɛ a yɛnsa yɛ gyimi, korɔno ne adwaman. Deɛ aka nyinaa ɔsa. Mepaakyɛw, yɛwɔ Dweso Krapa 0241 244 012. Mepaakyɛw bebree. Na eh, Linda wotie yɛn a, wɔn maayɛ a yɛdeɛ yɛate asi mu o. Yɛate asi mu paa. Ae, yɛpamokyɛw. Yɛmbɛfa course kakra. Eh, yɛmmɛfa course kakra ɛwɔ saa asɛm wei sei ho. Obi aba? Yo, yɛn yɛyɛ adwuma yi. Yɛmmɛfa course kakra na ɛwɔ saa asɛm yi ho na yɛnhwɛ deɛ ɛɛ tiefoɔ ne ahwɛfoɔ no nso asɛm a wɔn wɔ ɛde ma yɛn. 0554 931 931 0548 931 931 na yɛnkɔ yɛnim. Hello. Hello. Ate atom yɛntie o. Wọ́n bẹ́ẹ̀ ni o, Pato la ní ìkàlẹ̀. Pato, yoo. Ọ̀hìn. Na ho te sɛ. Ɔ nyame adom nyame adom. Meda ase paa sese na ano a mebɛpia ashtown de wei a wabie mu no bu abasa oh. le mu hɔ a nyame nhyira wo nyame nhyira wo. Ɔyere ni ɛɛ tumi maame ma meda ase yɛntie o. Nyame nhyira wo ɛne wa ho yɛne me hu paa sɛdeɛ yɛne fɛ so. Meda ase paa. Mo kyerɛ ɔmo wɔ kurom. Yo. Nyame kɔso nhyira ntina tɛm bi a yɛti program sɛ ne dɔɔso wa nti hwɛ ɔyene ni. Case wei yɛfotuo ma yɛ. ne nipa da sɛ yeah and me nua bɛrima no sɛ ɔyɛ ne boa no na sɛ yɛboa no na papa tumi kɔyɛ amammerɛ ma no na ɛkɔ a ma no nyɛ saa deɛ wei bi ah, ɛne ɛsɛ wɔ ɔyɛ anwurani a ɔde gatɔ meme yɛ anwurani o yo na wo anwurani a ɔde gatɔ ɔwɔ sɛ mo ne ne kasa biribi sɛ woanka kɔɔ no a Na nka abufuo no gyina mu o. Na nka. Ɛne wo nyansa ne wo nimdeɛ a wowɔ no na wohu sɛ ɛsɛ ɔkasa no asa frɛ n'akyiri. Ɛna wayɛ ato mu agye sii no, ɛsɛn sɛ ɔbɛba hɔ koraa de di nkɔmmɔ. But I hope sɛ eh, baabi a yɛakyekyere aboa no, ɛhɔ ara na yɛgyaa no. Nti ɔno deɛ ɔsusu ɔbɛkɔpɛ ne yɔkɔ a, 50 million no ɛyɛ sika, ɛnyɛ sika, nti aberanteɛ no ɔmpɛ. Ebusuafo nti wɔn keka wɔn nsa Wobusa no sɛ ɔsɛ agye sɛ woboa no agye sɛ woboa no yi deɛ. Wɔn na ɛbɛboa no ɔhene bi mmoa no ɔto ne pa sɛ na obiara ni hɔ. Na obiara ni hɔ ɔhene na ɛduru baabi a ɛyɛ sɛ ɛyɛ wei ni yɛ example na wɔn mu tie wɔ akyire no bɛ ewu ɛkɔ boa me. Yɛ deɛ yɛ nya bi boa a yɛboa no ara ne sɛ ɔkyena me me frɛ papa no ne yɛne no akasa ne yɛafrɛ n'abusuafoɔ na me me mɛtena ha ɛmɛgye sika sɛ obi akɔdi ne sɛbe ɛɛ wakɔfa ɔbaa na waba koraa yɛaka asɛm akyerɛ wo na maame no frɛ wo a na asa akɔ hɔ sɛ mekɔdi bi yɛda ase pato nyame nhyira wo. Hello. Hello. Agya mpakyɛ wo din ne baabi a akasa firi yɛntie o. Ɔtɔn dɛ wɔsɛ mekasa firi Nsanwa. Yɛntie o. Um, program no ɛyɛ program a ɛyɛ entertain and then ma youth ɛnya adagye ɛhwɛ mu program no a ɛma yɛsua nyansa bebree. Meka sɛ menya time ɛhwɛ mo a na ɛtorɔ metie me sports wɔ Sompa me Sompa na ɛyɛ sports a metie metie wie a ɛno ano no mekɔ m'adwuma anaasɛ mewɔ fie koraa mehwɛ TV but nnɛ mehwɛ mo program yi ama masua nneɛma bebree but mede Nyankopɔn din srɛ mo sɛ far sɛ aba nko ara deɛ kwan a ɛbɛfa so a ɛbɛboa no wo dɛ mo yɛsrɛ mo a mo mo monhwɛ ma yɛ ɛyɛ a yɛyɛ college na ɛbɛ support no a na yɛhu ɔno ankasa fi mu firi a menyɛ sure sɛ ɔbɛkɔ ho bio me sei a mahwɛ nnɛ no menyɛ sure sɛ sɛ mɛtena ase ama saa adeɛ yi ato me Nyankopɔn nka mo na ɔmmɔ mo ho ban mo program a moyɛ. Yɛda ase. Na ɛdeɛ wohu gya a na wode w'ani kɔwɔ so. Asɛm a ɛnte saa aba waba yɛaka asɛm. Wo sɛ maame no frɛɛ me sɛ me me mmra mekɔɛ no wɔmaa me aduane. Hello. Hello, Sɔfo Maame. Yɛadwo, me wura din ne baabi a akasa firi. Good afternoon, yɛfrɛ me Asukuo, mekasa firi Dɔm Ahenkuro. Yoo. Me nuabaa, wohu sɛ wiase wɔ ho, afutuo nsakyera nipa o. Ade sɛ nsɔhwɛ. Bere na Yesu rebaeɛ no, yɛn nyinaa yɛhwɛɛ bi tiee bi. Afotuo a mode maa aberanteɛ no, ne nka ɛnni kwan sɛ maame fie koraa ne fie anim koraa nto sɛ ne ho bɛtɔ no. Na nipa no asan afrɛ no anya akokoduro akɔtena hɔ redidi. Yɛbisa wo a, wompɛ sɛ wobɛka nokorɛ. Ne ɔnna ne Nyame ase. Sɛ ɛyɛ mmea sukuu a nti hɔ yɛ medɔ Nyame. Na memfa nkyɛ no da. Mma yɛ bɛdi abɔntene sɛbi asawofo sɛ wo bɛtua koraa ne asawo bɛba. Wontumi nkɔpɛ no bi. Obi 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 yerɛ ne wo ɔnhwɛ wo ma wo aduane bi a wo ne no ɔkɔda. What do you mean? Nonsense man. Nonsense. Yo, boy. Wei de wafa no personal se. Hello. Hello. Hello, madam. Maa. Ɛgya magye wo so o. Yo, mpakyɛ ɔmo program na mpɛ sɛ mepɛ sɛ bɛn no contribution na mpɛ sɛ me contribute bi. Yo, wo gyina wo wɔ so. Mate. Ɛgya yɛ tie o. Yo, mpakyɛ nea meka ne sɛ ahoɔden a wɔne ne nkurɔfoɔ no a wɔn nyaeɛ a wɔde kɔbɔɔ papa no, mm. wɔnkɔsrɛ saa nkurɔfo korɔ no ara. Na wɔn mmoa no. Sɛ wɔkɔ wɔn boa no ma no kɔ boo no abrɛ ko a wayɛ bɔne. Wakɔyɛ bɔne na sɛ sɛbe kafra sɛ watumi asa akɔfa nipa akɔ akɔbo obi deɛ a, ɛneɛ saa nkurɔfoɔ no a wɔboa wo a wokɔkɔ boo no no, wɔn mmoa wo sikatua no mu na wɔn nyɛ dɛn na wo ho ntɔ wo. Me contribution a mewɔ ara no, meda mo ase paa so mpa. Yɛn nso yɛda ase. Hello. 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 Eh, mi wura yɛn tie o. Yo. Ɛfɛ mmaa kasa firi bu aman. Yɛn tie o. Ɛɛ me nua bɛrima yi deɛ hmm, nyame anim no kure ni wantie fotuo koraa. Because wakɔ baako ama ade ato waba ama yɛaka ho asɛm na wosan kɔ. Nipa no ɔfrɛ wo sɛ aduane bɛn nko ara na wɔmfrɛ wo sɛ bɛgye aduane a wode akyiri kɔe. Nti no wɔnhwɛ na mompa papa no akyɛw na wɔmfa ne bɔne nkyɛ no na yɛn nua mmeranteɛ nso a yɛaba no yɛde wei bɛtu yɛn ho fo. Yɛda ase pii. Meda mo ase ne adwuma pa a moyɛ. Yɛn nso yɛda mo ase. Hello. Yɛn next case no nso, ababaawa a ɔno deɛ wakɔ ɔne bɛrima bi akɔtena. Bɛrima no atumi abo obi babaayewa no ama no ayɛ bafan. Atutu abaayewa no se nyinaa wɔ n'anum. Ɛy, nkurɔfoɔ bi. Hmm. Hello. Hello, yɛn tie o. Aha, mepa kyɛw. Ɛɛ deɛ sɔfo maame ɛyɛ no ɛyɛ nsusɔsoɔ kankan ne wɔn susu soɔ. Wɔkɔfo obi yere ama yɛka ho asɛm na wasan akɔ na wɔbaeɛ no ɛna mo ansɔ no so a ne yɛgyaa no maa ne wuiɛ a ɛnkɛyɛ. Enti me me deɛ mesrɛ mo ma monyɛ nsɔsoɔ kankan nsosɔ no so wɔkɔ fie a wɔnsesa. Yo, nyame mmoa Nti mesrɛ monyaa mo ngu. Yo, yɛda ase. Nyame bɔ ho ban. Hello. Hello. Hello, mpakyɛ. Wodi yɛ tie. Hello. Ɛgya yɛ ntie o kasa. Mpakyɛ. Hello. Hello. Mpakyɛ good good afternoon. Afternoon. Mpakyɛ mpakyɛ na ba asɛm kasa. Wowɔ so kasa. Yoo. Mpakyɛ sɔfo maame mpakyɛ mo mboa no kakra wae. Mpakyɛ wafom deɛ nanso mepakyɛ wo a momboa no. Mo ne papa no nkasa na momboa no wae. Wo nso woba abɛyɛ nsosɔsoɔ kankan. Ee Awurade, na ano a medi me birthday deɛ wamma m aboterɛ kɛseɛ paa. Ɛyɛ wae. Yoo, yɛda ase pii. Ah, Awurade Nyankopɔn akɔm ko. Hello. Hello. Pakyɛ wo din ne baabi a akasa firi. Yɛntie o. Me nua bɛma no ɛwom sɛ deɛ ɔyɛɛ no wanyɛ adeɛ na mmom momfa no bɔne nkyɛ no mpakyɛ tiefoɔ mesrɛ mommoa me nua bɛma yi momma yɛn nyinaa yɛmmom na yɛmmoa no ɛmmɔ ka. Ɛna na ɔbaa ɛna ne so ntii sei sɛ deɛ ne so ate ao hello. Me maame ɔhen yere bɛba bi ayi. Ee ɔregyina ne deɛ me na afrɛ ma ɔhen yere ɔhen yere ɔno ada adwodwo ne ho o. Mmerɛ me maame ɔhen ni. Ɛnɛ anwummerɛ bɔɔl saa wɔ hɔ a wɔn nyɛ adwuma saa deɛ sɛ kɔ wafi ne turum da hɔ. Ɔmo mi bɛ ku mi o. Awɔ na ba saa no sɛ sɛ wɔhyɛ ntoma mu. Ɛnokorɛ ɛnokorɛ because ɔno deɛ wia bɔ se yɛ a menim deɛ obetumi ayɛ baabi a obiara nso Nigeria metia no na mansa bɔ so bra bɛkyi da badwafoɔ sɛ mekyia ɔmo na mesrɛ m'adwuma wura nso ntoma kɛte nkosi dura wia se yɛ a wɔn na nkurɔfoɔ ti nkuragye abobɔ wia o nkurɔfoɔ abie na nyɛ nkurasɛ ɔwɔ me yɛna ɛmo nsi nneɛma so na numbers no kɔsi aduro no Ɛyɛ a, nneɛma bi wɔ hɔ a ɛntwa yie. Na all the same no, yɛn nyinaa yɛ nnipa. Yɛmfa biribiara nkyɛ na mmoa a yɛbɛtumi de aboa, yɛmfa mmoa no bi. Wai? Yɛda ase pii. Yɛda ase Ɔregyina. Yɛda ase paa na abamuwaa no asɛm no kyɛ sɛ woka a wohunu ne ka. Me deɛ me ɛdeɛ na ɛkyɛ sɛ ɔkɔ aduane kɛkɛ na ɔkɔdi meba bɛbusa no ɛsɛ koraa ɔsan ne no kɔdae. Hello, ɛno mu sɛ. Hello, ɔsɔfo maame maa. Yeah. Na mo ho te sɛn? Awurade adom. Onyankopɔn ɔnhyira wo paa, ɔnhyira wo ne w'abadwafoɔ nyinaa, na Onyankopɔn ɔnkɔ so ma wo aboterɛ saa, na me nua bɛrima no a ɔbɛkasaeɛ no, wankasa yie. Ewiase nnipa na ɛfom, nti ɔno ɔnyɛɛ bɔne da anaa? Ah, nnipa no ayɛ bɔne, ɔbɛtena hɔ, nsosɔsoɔ a mososɔ me so no ɛne deɛn? Mo koraa mo nyinaa moreka n'anim. Me koraa. koraa mete ha me bo afu paa because last time program no me tiei but yɛ ma no wu anaa? Nipa no owu a deɛ mfasoɔ na obenya? Onyankopɔn ɔnhu yɛ mmɔbɔ. Nyame ne mo nyɛ adwuma. Yɛda ase ɔbaa pa. Hello. Hello, Sɔfo Maame, afternoon. Afternoon, mi wura, yɛntie wo. Ah, mekyia wo ne abadwafo nyinaa, mekyia sɔfo nso. Yo. Ɛdi kan, yɛbɔ aba so ne adwuma pa a wodi ma ɔman Ghana ne afa. Na aberanteɛ deɛ yɛ ato ni, wogu so kɛse sɔfo maame, obi kura bu ne agu n'aso mu a ɔsen bi so a ɔnte gyae. Ɔnsen so ɛ. Na adeɛ a ɛya sɛ sɔfo wate sika aware ɔba. Na sɛbi bɛrima aprɛfɛ deɛ even koraa wokɔ ɔbɛsen aba wɔ ne hɔ koraa nka ɔmma obi na watumi abɛsen so na wabɛyɛ deɛ ɔpɛ. So ahu? Nti yɛsrɛ mmeranteɛ no, ɛduru baabi a sɛbi wɔn ma adwene no mmra fie. Ɛduru baabi a wɔn ma adwene no mmra fie. Afotuo a me papa de maa me wɔ m'abrabɔ mu wɔ ɔman ho ne sɛ obi yere obi yere, menyɛ ahwɛyie wɔ obi yere ho, ɛna mma mentrɛ me nsa nso mmɔ me yere da. Da nso so, mefa kaa m'abrabɔ ho no, maame aboa me bebree wɔ abrabɔ mu. Yɛsrɛ mmeranteɛ no sɛ montie afotuo na ɛmmoa wɔn. September tutu, wokɔnanteeɛ no ara afei na woaba. Ashawe, kɔbɔ ashawo no ara wo ne wo nua Nicholas Asante kɔ kɔbobɔ ashawe hurihuri ashawe hurihuri ashawe so social media ashawe no afei na moaba. Yoo, abusua yɛ second case no. Ababaawa kama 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 ɔne bɛrima na ɛte yɛnyɛ ne ho adeɛ. Bɛrima tumi aboro no ama wayɛ krepo atutu abaayewa no se nyina. Enti mmaayewa tumi ne watena sɛbi saa nkwaseasɛm wei ho a 7 years. Enti ɛdeɛ paa na yɛ a na wɔn gyeɛ. Kyɛ sɛ si mu agyina mu na wɔn ne wɔn no bɛda ne nti no. Oh, mmaa deɛ sɛbi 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 mpere deɛ ebi mu asɛm no ahomete. Enti aha wo nkɔ baabi ana ɛnɛ na ɛsɛ nka yɛ ma ntaafoɔ anifirafoɔ no. Ma ne Paul ne ma ne Anthony wɔn ba. Mefrɛ wɔn a wɔn so wɔn kɔ ayie. Na mesi ee. Hwɛ deɛ yɛkyerɛ. Mokɔ ayie wɔ yɛ maame, yɛ maame nua bi awuo. Eti yɛkɔ ayie wɔ yɛ kurom esirem. Nam sɛ moatumi aforo kaa. Nso nya ɛɛ nipa ni ayɛ moaduru sirem kɔ ayie. Wɔn se aa deɛ ɛteɛ no yɛankɔ bi a ɛnyɛ koraa. Eti mobɛba dabɛn ɛnɛ na awɔtwe. Na wɔn bɛba abɛsen akɔ sukuu. Na mesi yoo. Saa moyɛ yipa sofoɔ yi deɛ ɛyɛ. Eti yɛ maame Yɛ a ɔbrɛɛ no 5000 sika no da hɔ ɛna agya da nso nso brɛɛ ne bi na nipa mmienu bi nso kɛka ho eti ɛna no a wɔtwe sika no a wɔde brɛɛ wɔn no ɛwɔ hɔ na wɔn sɛ piremafoɔ ɛpirema brand ɛpiremafoɔ a wɔn brandfoɔ a wɔn de wɔn ayɛ piremafoɔ wɔn kɔ yie wɔ yɛ kurom eti wɔn si wɔn bɛdi na awɔtwe maame yɛduru hɔ a ne yɛsi yɛba ne yɛduru hɔ a ne yɛsi na mesi yɛ wɔn ate. Nti wɔn wɔ srɛ mu yɛ yie. Yɛn kɔgye kɔmputa so adwadie mmara no yɛ case number 2. Ababaawa wɔn de watumi akɔ awadeɛ mpena twe me abo n'adane krepo ama ne se atutuo. Wɔn mɛkyerɛ mu nkyerɛ yɛn. Men's Clinic a ɛyɛ sciatica expert. Sciatica no, wo nerves no a ɛwɔ wo to ase no a ɛfa wo srɛ mu na ɛfa wo nan ase ara bɛsi aseɛ hɔ no, sɛ ɛho te kyema a, ɛno na yɛfrɛ no sciatica. Na ɛtumi bubu wo to ase, ɛka wo sɛ dwee, wo srɛ mu, wogye wo baabi a ɛnyɛ. Na ɛno na 21st Clinic baeɛ, adwuma pa a wɔn yɛ nti, abasobɔ a wɔn agye no wɔ Ghana ha ne amonɔne, ɛnyɛ asɛm ketewa. Wɔn regye international awards ahodoɔ, wɔn regye local awards ahodoɔ. Na ano nso na wɔn bue the only sciatica research and treatment centre in Africa. Abibirem ha no, ebi nni baabiara gye sɛ 21st Clinic nko ara. Wɔn de abibiduro na ɛbɛsa ɔyare no, na wɔasan de machine aka ho. Ɛyɛ ayaresabea. Yareɛ biara wotumi de kɔ na mmom adeɛ baako a wɔagye din wɔ mu pa ara no yɛ sciatica ɛna stroke nso wode kɔ a diabetes ne hypertension ne ade ne ade. Ghana ha baabiara wɔn wɔ hɔ frɛ 0540 311 311 0540 311 311 na ɛsɛ 21st clinic wɔn yɛ sciatica expert. Abishop 75 Enterprise, Mpempradeɛ, Kɔnmuadeɛ, Mpɛtea, Abakɔnkawa, ne nyinaa yɛde siesie yɛn ho si badwam ma yɛn animuonyam da adi. Abishop 75 Enterprise, dealers in all jewelries, sɛ ɛyɛ necklace, earrings, bracelets, anklets, watches, ɛne wo spares ahodoɔ no nyinaa. Abishop Jewelries, yɛnim no firi tete. Wadi nsomadeɛ ho dwa dedaada. Ae, ɔno na ɔde donno tɔn nsomadeɛ no. Sɛ ɛyɛ. Wedding rings, engagement rings, deɛ wopɛ biara, yɛwɔ ne set set wɔ hɔ, ɛne yɛwɔ ne baako baako. Abi Shop 75 Jewelries, wɔse woregye awareɛ, woreyɛ suna, woreyɛ kogyeɛ mu, adeɛ biara ɛma ɔbaa ne bɛrima w'ahosiesie wie mu die, deɛ ɔde bɛhyɛ w'aso, deɛ ɔde bɛto wo kɔn mu, deɛ ɔde bɛto wo nsa, deɛ ɔde bɛto wo nan a ɛyɛ jewelries deɛ ɛyɛ Abi Shop. Kumasi, yɛwɔ Murom, Plot 17, Adehyeɛ Market akyiri hɔ a, Abi Plaza ɛdan kɛseɛ no mu. Adwumayɛfoɔ no anim te Adwuada kɔpem Memenda, anɔpa nonsia kɔpem anwummerɛ nonsia. Abi Shop wabue. Mo a mopɛ no dodoɔ mu atu ɛne baako baako nyinaa, sɛ ɛyɛ jewelries deɛ a, ɛyɛ Abi Shop 75 Enterprise. Frɛ yɛn 0598 58 5219 anaa 0554 30 4135. Abi Shop 75 Jewelry, Abi Shop 75 Enterprise, dealers in jewelries. Abi Shop, yɛwɔ Nyame. Ei, me dɔ, na adɛn na wote hɔ a woayɛ stiff saa no? Ei, ɔno kwa no no, gyama wabrɛ, hmm. Akos, sɛnea me nsa ne me nan mu twetwe me no, emu ayɛ titiritii. Mintumi mpo nsɔre. Wo ho na ɛnwanwa. Ɛno a mefiri dwom baeɛ na meka kyerɛɛ wo sɛ matɔ 3P garlic mixture aba. Enti nom bi ansa na woakɔda. Mehuu yi ara ne sɛ wada. Sɛ woannom. 3P garlic mixture. Aane, 3P garlic mixture. Ɛma mogya a ɛdu mu afusane no kyɛ yie. Natural garlic papa bi ɛne ɛde ayɛ. Aha! N'ano na m'adamfo Kofi mpo reka kyerɛ me sɛ Iwak Natural Health foɔ abibiduro bi a wɔde aba, yɛfrɛ no 3P Garlic Mixture, na amanfoɔ tu wɔn atuo gu so no, ɛnyɛ asɛm ketewa. 3P Garlic Mixture, Wo kotodwe ne w'apɔsowapɔso no asɔre a wo complaini no, sɛ wonom 3P a, ɛbɛgya ne sɛ ahum. Aduro yi, ɛnyɛ mma apemfoɔ, mmaa a wɔma wɔn manofoɔ, anaasɛ nkwadaa a wɔnnya nnya mfeɛ dumienu. FDA agye adwadie nkratoɔ yi atom. 3P Garlic Mixture yi, wobɛnya bi wɔ ɔman mu pharmaceutical shops ne herbal shops. Frɛ Piwak wɔ 024 89 288 24 anaa 020 100 0021. Sɛ mekɔka m'asɛm sɛn na me wura agye madi. Mese ɛyɛ me nwanwa sɛ nnipa nsuro Nyame these days o. Nkurɔfoɔ bɛgye me sika mefrɛ wɔn koraa a wɔn mfa biem. Ei! Wiase koraa na ɛwɔ mu yi. Na wo wura wɛn? Me wura kɔ o, na sika a wɔde agya me sɛ memfa mmɔ dan no so no, nkurɔfoɔ bi abɛgye mefrɛ wɔn a wɔmfa. Bra yɛ nea nua yi ayɛ. Na monte Joychem Roofing Company Limited nka ana? Joychem Roofing Company Limited, wɔn na wɔakɔfa the Platinum Bond Japanese Aluzinc a ɛde aba man mu ha a yɛde bɔ dan so afanan baabiara. Wo deɛ hwɛ sɛ yɛrebɔ dan bi so wɔ ha. Bra pakyɛw Joychem fo na ɔmo wɔ Ghana ha? Mese wɔn wɔ Ghana ha, mommɛse na menkɔkyerɛ mo baabi a Bra wɔn fa yɛkɔ factory no ntɛm, wɔ. yɛn ani abere, fa yɛkɔ. Joychem Roofing Company Limited nkyɛnsee, sɛ yɛde gu wo dan so a, no leakage, no rusting and no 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 fading. Joychem Roofing Company Limited wɔ nkyɛnsee type biara bi, Southlock, IBR, IDT ɛna Eurotiles na wɔn nsa twa ɛyɛ metal trusses. Joychem Roofing Company Limited ɛwɔ ɔman mu ha fɛnɛn baabiara, Nkran, Kumasi, Sunyani, Tamale, Bolga, Wa ɛna Techiman. Joychem Roofing Company Limited, Nyame bi bi wɔ soro ɛnti ma ne nsa nka. Sɛ ware ma wo adeɛ papa bi a na wo yi wo gyina sɛ bɛrima wei. Abrɛ! This is my secret. Give us pea capsules. Bɛrima a w'ahoɔden kɔ fam na wontumi mbɔ adwumaden wɔ mpam. Give us pea capsules. Obedi w'asɛm ama wo. Ɔno ne me lawyer. Ah, enti wo lawyer no na ɛhyɛ wo bɔtɔ mu. Ayefro, ayefro. Na deɛ na aba nɔpɔ nɔpɔ mesi ne ba bɛkyia mo a ɛsɛ anigyeɛ yi. Busa no. Ɛnyɛ no no. Ne deɛ no afiri waka wo. Yɛfrɛ no Givers Co capsules. Sɛ yɛ sisi yareɛ na ɛwɔ wo soɔ, kooko didi wo nipadua mu, w'ani na woreposa, amaman ntumi ma wongya wo nan yi, wonom Givers Co capsules a, wobɛyɛ free. Lawyer. Givers Co capsules. Ɛna Givers P capsules. Ei, ɛna Givers foɔ yi, wobɛgyina so ma. Mmarima a wɔadi mfeɛ dunwɔtwe de rekorɔ nko ara na ɛfa. Givers Co Capsules, apemfoɔ, abaatan a wɔmmoa wɔn mmanufoɔ ne nkwadaa a wɔnni mfeɛ dumienu nka ho. Prɛkɛsɛ yɛ aduaba nwanwasoɔ a ne dwumadie wɔ nipadua biara apɔmuden ne n'abrabɔ mu no hia yie pa ara. Ɛnyɛ prɛkɛsɛ nko, nnuaba ne nhaban bi te sɛ kwawu nsusuaa, abɔnwono, ne deɛ ɛkeka ho no kura nnuanennuro ahodoɔ a ɛkɔ anim yie ankasa. Prɛkɛsɛ ne saa nnuaba yi binom na yɛakeka abom de afa abɛɛfo kwan so a yɛde ayɛ Prekɛ Prɛkɛsɛ Powder. Prekɛ Prɛkɛsɛ Powder siesie nipadua na abɔ akwaa ahodoɔ no ho ban afiri mpaninyadeɛ ne yadeɛ ahodoɔ pii ho. Fa nkwadaa atedeɛ ma baako fra aduane anɔpa ne anwummere anaa fa nkwadaa atedeɛ ma baako wɔ. Ɛwoɔ ne nsuohyeɛ. Yɛ tea anɔpa ne anwummere wɔ berɛ a woadidi awie. Wobɛnya Prekɛ Prɛkɛsɛ Powder atɔ wɔ Kingswalk Herbal ne Harrows Herbal, Accra, Okaishie Drug Lane, Dani Herbal, Kumasi, AA Mensah, Takoradi, Mose Pharmacy ne Greenlight Pharmacy, Sunyani, Cash and Carry Supermarket, Asantoa Herbal ne Abibiduro Depot, Techiman, Sɛwa Herbal, Mampong. Atufoɔ mfrɛ 0550 19 15 14. Prekɛ Prɛkɛsɛ Powder, ɛyɛ aduane san yɛ aduro. FDA ahwehwɛ saa nkratoɔ yi mu agye atom. Adi, oi. Honey, ɛnɛ ma surprise o. Edusa herbal mixture ɛne Edusa herbal capsules. Wo sɛ daa wo complain wo sisi ne kooko a ɛɛpɛ agye waka dɛ. Ɛno ho dwa kɛse paa na ɛnɛ mekɔdi brɛ wo. Ɛyɛ ma mmaa ne mmarima. Ɛyɛ kooko ne sisi yareɛ duro kɛse paa. Edusa herbal mixture. Ɛne Edusa herbal capsules. Edusa herbal mixture ɛne Edusa herbal capsules ɛma mmarima gyina brane na ɛyɛ mmaa yi. Na Edusa yi a wɔasesa no bebree ama wɔn yɛ. Sweetie, mede kɔma me maame Adwo Amoah. W'adanseɛ nie, ayɛ adwuma. It's a living testimony, kɔ na kɔgye wo deɛ. Wo ka ki yɛ yada. Ɛne sɛ berɛ yi, obiara tumi nom bi, agye sɛ apemfoɔ, wɔn a wɔma nkwadaa nofoɔ, ne deɛ ɔnnya mfeɛ dumien. FDA agye adwadie nkratoɔ yi atom. Yɛrekɔgye nsaanodwuma teteɛ wɔ Skill Point Training Institute. Skill Point Training Institute kyerɛ sɛdeɛ yɛsi di heavy duty machines, surface ne underground mining mu. Wura no. Ɛdeɛn na ɛde borɔ no ba? Woyɛ no dɛn? Maame, borɔ no deɛ, deɛ ɛde ba no deɛ, ɛnsɛnhunu biara na ɔbo me ho. Even bɛrima me ne wo te, mede me nan wura wo mpaboa mu koraa mpo a, bue. Na ɔbo. Meyɛ afuo. Yɛkɔ afuom, kɔgya me a, ɔsi bue, nyɛ wo na wabɛyɛ afuom ma didi. But me meyɛ na ɛba a, wobɛdi. Woyɛ deɛ adwuma? Mepakyɛw, meyɛ seamstress, mesan yɛ hairdresser. Na Woyɛ seamstress, na asan hairdresser, hairdresser, na asan yɛ kua. Mesan nso yɛ farmer. Ɛna bɛrima no deɛ ɔyɛ deɛ adwuma? Mepakyɛw, ɔyɛ tik adwuma no bi. Tik no wɔyɛ no sɛn? Wɔtwa 8 feet, wɔyɛ loading. Ba ɔno deɛ ɔsi kua no deɛ ɔnyɛ. Ɔsɛ ɔnyɛ. Ti wo na woyɛ kua no. Me ara na meyɛ. Ɛdeɛ nti na wo ne bɛrima tena 7 years, wo kɔn mu na atwitwatwitwa na ɛyɛ dɛn? Ɛyɛ borɔ na ɔboo me, me mmere na omiae ɛwɔ Na wo ne bɛrima tena 7 years na wɔɔbo na wɔɔbo na wɔɔbo na wɔɔbo bebrebe saa na wo se strrrr mɛ ɔno a owuo ma nkwa mu o hɛ mo mo deɛ na na ɛdeɛ ya awuraa ɛɛde adeɛ a. Sɛ mefa ne sɛ asoɔden na ɛyɛ me ka metwe me ho. 7 years Abigya mo fa ne video no a wayɛ 30 na 40 no to so meɛnhwɛ bɛrima boro no ama no ayɛ cripple no ɛnsɛ saa nso asɔre no akɔ nante bra na yɛnhwɛ video no wɔ Abigya fa to so nso hyɛ buru bra si buru a hwɛ ɛna wɔhwɛ agu ma wɔden dɛ ba no o young girl o young girl o ɛnyɛ sɛ ne yɛde wo no o sadeɛ no ne sisi na asɛe ama ne to koraa kyea maame ɛyɛ dɛn na woyɛ sei Ɔbo me na opia me hwee fam. Bɛ papa bɛtena se wae bɛtena se wie ne tɔn nneɛma wie na asɛm no ano yɛ me dene. Hey! Ti deɛ paa na yɛ ana mo gyeɛ. Awuraa wɔku na atopɛ mu ɔhye. Asere aya wɔwɔ meboa wɔwɔ so. Eh, aberanteɛ wɔhye wi. Dabi, wi deɛ. Wɔnom nsa. Ɛno deɛ onim nom kakra. Na ne sisi akyi yɛ dene. IBJ ɔmo wie a mofa ne foto no nto so meɛhwɛ no. Me wura Lawson, wo deɛ kasa. Yo, maame, yɛda ase. Wo ne w'abadwafoɔ, Nyame nhyira mo. Adwuma a moyɛ no, ano ɔden yie paa. Mete akora me werɛ aho. Nanso Onyame ne yɛn boafo. Atiefoɔ nyinaa mefa kasafonyin so kyea mo nyinaa. Mede nkyea soronko firi Dɔkta Lawson Kyei-Manu hɔ, Lawson Herbal Company Limited panin kɔfa bae. Ne nkyea soronko mede ma mo nyinaa. Menim sɛ nnɛ obiara ho yɛ. Dɔkta Lawson bae mfinhyia 25, 25 years, na Nyame adom yɛde nnuro mmaako mmaako mmiɛnsa aba dwa so a nnwuma a nnuro yi reyɛ no, me nua, ano yɛ den yie paa. Lawson Herbal Mixture, Law Care Mixture, ɛna afei Delay Man Capsules. Mesrɛ wo, adaworoma, bɔ mmɔden ara na kɔpɛ saa nnuro yi sɛɛ bi. Na wonya bi a, woyɛ barima, woyɛ ɔbaa, Wanya mfinhyia no ɛfiri 12 de rekɔ a, Lawson Herbal Mixture yɛ aduro a wotumi nom bi. Na saa Lawson Herbal Mixture yi a mereka ho asɛm yi, deɛ ne nan ase ataatae, ne nan ase apagyapagya, n'apɔso n'apɔso, ne kotodwe, ne sisi deɛ akye a, ɔnya Lawson Herbal Mixture no a, ɛbɛboa no. Deɛ ne ntini mu asisie na ne mogya ada no, ɛrebɛnane ne nyinaa abue ntini no mu ama akoma no nso anya ahoɔden atumi ayɛ n'adwuma sɛdeɛ ɛsɛ na ɛfata. Enti obi a ɔhwɛ me a na n'akoma twe no, ɛbɔ no paripari, ɔnante kakra na wabrɛ, mesrɛ wo ara sɛ, woyɛ ɔbaa anaasɛ woyɛ barima na woanya mfirinhyia no 12 de rekɔ a, bɔ mmɔden ara na nom Lawson Herbal Mixture no bi, na ɛbɛboa wo yie. Saa Lawson Herbal Mixture yi na obi a wanya asikyire yadeɛ, n'anidasoɔ asa, ɔrewɔ mpaneɛ, ɔrenom nnuro ahodoɔ bebree no, mese Wo deɛ try bottle mmaako mmaako mmiɛnsa, wobɛdi adanseɛ ahyɛ Twedeɛ mpo Onyankopɔn animuonyam. Ɛno nti ɛnnɛ sɛ wokɔ drugstore, herbal shop, pharmacy biara no a, bisa sɛ wopɛ Lawson Herbal Mixture. Ɛnam sɛ Doctor Lawson de mahogany kaa ho yɛɛ saa aduro wei sei, na mahogany boa nane mogya nti, mesrɛ wo a, woyɛ ɔbaa na wanya mfinhyia no 12 de rekorɔ, wanya mfinhyia 17 de rekorɔ, mesrɛ wo a, bosome so ɛyɛ a na ɛmma ɛmmiebie yie, ɛnsisiisi so, wofa yaw mu, ɔbaa bi wɔ hɔ koraa no a, sɛbe bosome so a, agye sɛ ne so te saa ara, mesrɛ wo a, me nuabaa, anidasoɔ wɔ hɔ de ma wo, bɔ mmɔden ara na nom Lawson Herbal Mixture. Lawson Herbal Mixture de wakɔ akɔyɛ nhwehwɛmu ama yɛaka akyerɛ no sɛ malaria fever no ebi wɔ no so. Mesrɛ wo a, anidasoɔ wɔ hɔ de ma sɛ wonom Lawson Herbal Mixture a, ɛbɛboa wo na ayi malaria fever no nyinaa de afiri hɔ. Ɛba no afrɛfrɛ na wopɛ nkyerɛmu baabi a wobɛnya aduro bi atɔ, sɛdeɛ wobɛsi anom no afa a, number no ɛyɛ 0242. 0242. 133. 133. 577. 577. 0242. 0242. 133. 133. 577. 577. Ana 0248. 0248. 619. 619. 999. 999. Eti frɛ saa number yi na ne Dr. Lawson ne a doctors no nyinaa nni nkɔmmɔ na yɛnhwehwɛ nneɛma a ɛbɛboa wɔn na yɛmfa ma wɔn. Na adeɛ a ɛdɛ ne sɛ, ɛnnɛ Ghanafoɔ mmaa tena ase dwene hunu sɛ a yɛde yɛn ho bɔɔ Dɔkta Lawson yi, anigyeɛ aba, efie ayɛ kama, anidasoɔ aba, awareɛ a na ɛguo na atɔ aba, akasakasa, anikyebuo, saa adeɛ no nyinaa atu atwa, ɛfiri sɛ wɔayɛ babunu mua, ɛfiri sɛ wɔnom Lawson Law Care Mixture no asiesie wɔn, wɔn ananmu hɔ ayɛ kama, wɔahunu sɛ a sɛnea ɛka ɔba a, ɛnyɛ eyelashes, ɛnyɛ ne tiri a wayɛ, ɛnyɛ dressing no, daabi, na mmom ahemfie hɔ yɛ kama, na nneɛma a na ɛyɛ mfitamfitaa, sɛbe nkabɔne a na ɛwɔ hɔ, sɛbe nsu a na ɛgu wɔn, sɛbe obi wɔ hɔ a na ɔnni atenka, sɛbe deɛ ɔne ne wura hyia a na mogya retu no, mpanimfoɔ mo anim a momfa nkyɛ me. Ne nyinaa wɔnom Lawson Law Care Mixture no, saa adeɛ no nyinaa afiri hɔ ama awareɛ no asan so asesei twann. Ɛno na wɔtena ase a wɔde edin a yɛfrɛ no sɛ The Virgin Doctor de maa Doctor Lawson. Ɛno nti mesrɛ wo, sɛ woante nkaebɔ yi ntɛm na ɛnnɛ ne da a wote a, woyɛ ɔbaa na sɛ worehwɛ me anaasɛ woretie me wɔ Sompa kasafidie so a, bɔ mmɔden ara nso kɔpɛ bi. Nom bottle mmaako mmaako mmiɛnsa. Wobɛhu sɛ firi hɔ no, worebɛdi adanseɛ, anigyeɛ bɛba wo sɛ ɛbɛyɛ babunu. Na mmarima no nso ntie. Mmaa no renom Law Care Mixture de resiesie wɔn ho no, na barima a ɔbarima no ahi, afɔn, ayɛ ketekete, ɛhɔ ara na nsuo fitaa bi firi mu ba. Mesrɛ wo, wodwo nsuo a na emu apae mmienu, nsaa bi aba abɛgu soɔ, wotiti a na ayɛ kuro. Mesrɛ wo a, woako ako ako a ɛnkɔ. Na deɛ ɛtwa toɔ koraa ne sɛ, akɔ akɔfa sisi adeɛ abɛgyaa wo soɔ. Obi sisi adeɛ, maame, wɔtena ase a, ɔde atwa nnwom, agyee me sisi. Ɔsɔre a, agyee me sisi. Obi koraa tumi bue n'ano ka sɛ, me sisi adeɛ deɛ, ɛno ara na ɛbɛku wo. Ɛno na Dɔkta Lawson se, anidasoɔ wɔ hɔ de ma wo. Sɛ kuro bi na abɛdua wo sisi mu, woanom aduro ɛnkɔ, wonyaa nkwanhyia, worepagya adeɛ na atee sɛ kɛ a, mesrɛ wo sɛ, nom Lawson Lawcare Mixture, Lawson Lawcare Mixture, na wonom saa Lawcare Mixture yi a, ɛbɛyi saa nneɛma no nyinaa de afiri hɔ ama ɔbarima anaase ɔbaa, nneɛma a ɛwɔ nipadua no mu a ɛmmoa wo no, ne nyinaa afiri hɔ ama wo ho atɔ wo. Mesrɛ wo a, Doctor Lawson na ɛde mmarima aduro a yɛfrɛ no sɛ Delay Man Capsules, so woahu sɛ deɛ mekaeɛ a metwee mu no, ɛfiri sɛ aduro yi nneɛma a ɛyɛ, ɛdelay. Nti sɛ ɔyɛ bɛɛma na anom delay man capsules a, wobɛ delay wɔ biribiara mu. Wo mfeɛ mu, wobɛ delay. Wo nnwumayɛ mu, wobɛ delay. Afei ɛba sɛ wo ne ɔbaa no hyia na sɛ moredi agorɔ nso a, yɛno nso mobɛ delay. Wobɛgye wo three points. Ɔbaa no ani bɛgye, ɔbɛkamfo wo, na wasɔ wo nsa aka akyerɛ wo sɛ, me wura, meda ase. Nti wo ne ɔbaa no tenaeɛ, ɔntumi nkamfo wo nka nkyerɛ wo sɛ, me wura, meda ase. Na da biako yɛ kasatwitwie Deɛ ɔrekyerɛ, deɛ ɔnim ani, ɛnyɛ deɛ ɛhia ni, ɛyɛ afa yɛ ayi, ɛno ɛyɛ deɛn a? Mesrɛ wo a, Dɔkta Lawson se saa adeɛ no nyinaa bɛfiri hɔ ama anigyeɛ aba, ama adeɛ no asɔ, kakra bi a na abufuo aba, me deɛ mɛfo aduane, saa nneɛ no nyinaa ɛbɛfiri hɔ, na wakorɔkorɔ wo aka akyerɛ wo sɛ, me wura, meda ase. Ɛno nti woyɛ barima na woanya mfirinhyia no dunwɔtwe de rekɔ a, aduro baako a Dɔkta Lawson de aba a ɛboa mmarima ma yɛn kotodwe mu yɛ den, yɛn sisi mu yɛ den, yɛn paakyi yɛ dene, yɛgyina yɛn nan so yɛ yɛn asɛdeɛ sɛ barima sɛdeɛ Twedeampo Nyankopɔn kaa sɛ yɛmmɛyɛ no. Mepaakyɛw, ɛno ara ne Delay Man Capsules. Delay Man Capsules. Na deɛ wobɛyɛ no nie. Mepaakyɛw, wonya Delay Man Capsules no a, na wapɛ Lawson Law Care Mixture. Lawson Lawcare Mixture, ɛfiri sɛ saa Delayman capsules yi a mereka ho asɛm yi, yɛmfa nsuo nnom. Ɛti wonya Lawcare Mixture no a, na wapɛ disposable cup nketewa no, anɔpa hyɛ mfimfini, fa mene topaeɛ no mmienu, saa nso na anwummerɛ hyɛ mfimfini, fa mene mmienu, da biara anɔpa ɛno anwummerɛ. Wobɛhu sɛ ɛfiri hɔ rekɔ no, Woreba abɛgyina wo nan so na woayɛ brane. Tie no yie paa. Mmarima yadeɛ baako a ɛteeteeɛ na ɛha yɛn yɛ prostrate. Na saa prostrate yi a meka ho asɛm yi, wodi agorɔ gyaagyaa wo ho a barima ɛbɛduru baabi na yɛde rɔba reba abɛhyɛ wo barima mu. Ɛkɔba no saa deɛ a na ayɛ asɛm. Enti mesrɛ wo, wohwɛ no a nansa yi wo mmarima yɛ nkɔ yie kakra bi a na dwonsɔ de wo, wodwonsɔ koraa nso so a na still no ara no ɛntumi mma yie Ebi aka mu, wo ara ankasa wokɔ w'anim a, ah, seesei ara na medwonsɔeɛ, na ɛbaa no sɛe a, mesrɛ wo ara, na woahunu sɛ, mm, nneɛma nkɔ yie, kɔ hospital na yɛnkyɛke wo. Na yɛka kyerɛ wo sɛ ebi reba wo nipadua no mu a, anidasoɔ a ɛwɔ hɔ ma wo ne sɛ, Doctor Lawson aduro a yɛfrɛ no sɛ Delay Man Capsules no, ɛyɛ ho adwuma yie pa ara. Na afei obi a kooko reha no no, kooko yɛ yare bɔne, Kooko yɛ adeɛ a ɛha mmarima yie, ɛma barima dwodwo, ɛma woyɛ mmerɛ. Wonom Delay Man Capsules no a, Ɛnam sɛ nnuro a nnua, nnua nhini, nhahan a Dɔkta Lawson de yɛeɛ no, kooko aman, ebi wɔ mu no nti no, ɛboa ma barima sɛ kooko ba wo so a, ɛyi ne nyinaa de afiri hɔ. Ɛno nti na mekamfo de ama wo ɛfiri sɛ menom bi, me ho ɔden yie, me kotodwe mu ɔdene. Lawson Delay Man Capsules, mmarima a wɔanya mfirihyia dunwɔtwe nko ara na ɛnom. Law Care Mixture ɛna afei Lawson Herbal Mixture, mmaa ne mmarima a wɔn nso wɔanya mfirihyia no dumienu de rekorɔ tumi nom bi. Hyɛ no nso fa ma me sɛ, ɔbaa a wafa afuro ne deɛ ɔrema akwadaa nofoɔ, ɔntumi nnom Lawson Herbal Mixture ne Law Care Mixture no. Fa number no na afei yɛnsɔre nkonnwa so. Ɛyɛ 0242. 0242. 133. 133. 577. 577. 0242. 0242. 133. 133. 577. 577. Ɛna 0248. 0248. 619. 619. 999. 999. Lawson Herbal Product deɛ ɛho na aseɛ no ɛyɛ nkan. Nkan. Maame nyame nhyira mo paa. Ekyia dɔkta ne abusuafoɔ nyinaa. Mɛka kyerɛ no dɔkta ɛɛ wasɛm no. Difoɔ. Ofura aburokyire ba nti obeduru yɛ a. Obɛte bɛto n'anim. Nokwasɛm ɛda mo ase. Abusuafoɔ lasen no no yɛsi deɛ onum toɔ deɛ ne gyina kyerɛ no ano. Bɔ mmɔden sɛ wobɛkɔ akɔyɛ wo ho aduro bɛrima deɛ nyɛ bɛrima ne bɛrima bɛrima no deɛ duru anadwo a odidi fam na odidi soro nso ɛde ɛka ho na yɛbɛyɛ asɛm yi. Nokwasɛm ni. Mepaakyɛw birthday si na yɛ ready a mom yɛnyɛ mfiri hɔ prɛko. Me ti yɛ abɔ no fɛfɛɛfɛ firi Zoe ba ɔwɔ Techiman Atomic. Ɔno na ɔbɔ maa me kamakama mframa nam me tiri ho saa no. Meda no ase pii. Na Ans Boutique nso ahyɛ me ataadeɛ fɛfɛɛfɛ. Ɔwɔ Kamara Sanka Plaza ɛwɔ Nkran Korle-Bu. Mepaakyɛw ka akyire. Wadaworo ma ɛnyɛ ready. Hey, ɛyɛ asɛm o. Mama Esther, me se ɛyɛ den ti na bɛrima no ɔboro wo saa yɛ a watumi atena ho seven years ama na ama wadane wo apakye no ɛyɛ de ade ntia deɛ nti na na ɛma wonya saa ɔdɔ no sɛ bɛrima a wɔbo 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 no wobɛtena ne ho a so ɔnyɛ wo ho adeɛ no ɛyɛ deɛ nti na na woyɛ saa. Yoo ma nyɛ sɛ bi a na mahyɛ da sɛ ɔreboro me na mete ne ho. Sɛ ɔbo me a, ebi wɔ hɔ ɔbo me a, na mpanyimfoɔ afrɛ asɛm na wɔaka. Ɛna afei nso, yɛ a na ɔkɔ ɔmaame hɔ sɛ ɛbɛyɛ a emu bɛdwo kakra na waba. Kɔ ne maame no hɔ kuro bɛn so? Ɛɛ Western Region, ɛyɛ Dwoabo so. Mhm. Nti emu dwo a na waba. Ɔba nso na ɔyɛ a na wasan aboro wo. Ei! Nti ɔba. Tete Romafo akokodurufoɔ. Kɔ bɛ bosome nsia menim sɛ n'aduro a ɔdii ne nsa ano yɛ ne hene. Sɛ sɛn yɛ o, menim. Asɛm ne ne ka asɛm ketewa yi na adane ntɔkwa. Ɛyɛ dɛn na wo se tutuiɛ? Me se ne tu 2023 no mu. N'ano yɛ a? Mpakyɛ. Ɛno nso ɛyɛ dɛn? Ɔbɔɔ me dɛm. Opia me sei na mekɔ bɔɔ fam. Na osi mmienu tui. Ne nsa bɔɔ me. Ne nsa na ɛbɔɔ m'ano. Ɛna osi no tui. Nti na ɛkeka. Day koraa yɛkɔɔ ayie bi ase. Na me ne na yɛwɔ inside yɛdi mu na etui. Na mede kyerɛɛ no. So Eti wei no nso a sɛ wasɔ osisi a ɛwo nso ɛno nso ɛyɛ ɛyɛ dɛn? Mesrɛ mesrɛ no ɛna ɛyɛ me ya. Opia me wɔ inside ɛma table bɔɔ me at least bɛyɛ 9 months ɛkɔ one year no. Nti na. Ayɛ sɛ ɛkɔ na metotɔ painkiller ɔno ankasa koraa na ɛde ne Abigye sika. momfa bra no picture no mma yɛnhwɛ. Ɔno na ɛde ne sika koraa mpo yɛ den ɛtotɔ aduro na yɛsɔ antumi anyɛ den asɔ ɛna ɔsan boo me ɛsan pia me hwe abɔnten. That day koraa na ɛyɛ me so ayie. Akwele ho ɛna ɔboo me saa bolɔ no buhunu no. Saturday yɛyɛ ayie no ɛna Sunday yɛsan ɛkɔ toaa so. Bɛɛma no ni. Awuraa, wo kun no ni. Ae ma. Nti ɔka kyerɛ me sɛ menka akora nti me ne ne nyina kɔyɛ market na yɛyɛɛ nkwan. Ti yɛ a mo nsuro adeɛ. Yɛ a mo no mo nsuro adeɛ. Ɔno ɛnyɛ sɛ na ɔte ka yi na ɛyɛ ne saa. Ɛdeɛ yi. Take na ɔtwae no. Take no na ayɛ ne dɛn. Picture no a ɔtwae nipa no ɔtwae ne ma. Ɛyɛ sɛ ne ho ɔfɛ kyɛɛ sei. Aha ɔnso sei. Nea ɔtwaeɛ na ɛma no yɛ saa. Wamena ayɛ kɛse. Wamena ayɛ kɛse. Nti ɔnyɛ nipa kɛseɛ sei. Dabi. Nti ɛsei paa deɛ na asi ɔbaa fɛfɛ. Maame, seesei ano, me deɛ na ne yam na mepɛ. Asɛm no bae no, sɛbi meyɛ akorakora no a mete mpanimfoɔ mu. Mede asɛm no too panin bi anim ɔka kyerɛɛ me sɛ memfrɛ maame no abusuafoɔ na memmɔ wɔn amanneɛ. Nti yɛkɔɔ ayie no, nnipa tuu na mennya wɔn number wɔ hɔnom. Ɛna mefrɛɛ wɔn mu baako, yɛfrɛ no Bra Eric, ɛyɛ maame no sista panin ne ba, ɔwɔ Kumasi ha yi bi. Nti mebɔɔ no amanneɛ na ɔse saa asɛm no mma menyɛ dɛn, memfa nkɔ baabi a ɔbɛhwɛ na waka. Nti ɛmaa no frɛɛ conference call, ɔfrɛɛ boy no ɛna ɔfrɛɛ me. Ɛna ɔbisaa boy no sɛ, Ɔbɛfaa me na meyare? Boy no se daabi. Ɛna ɔse saa a, ɛneɛ mepɛ sɛ meboa ne yɛhwɛ girl no na ne ho tɔ no na ɔtumi kɔyɛ n'adwuma na obi akɔ ne baabi anaasɛ. Seesei no, w'asɛm no a woka a yɛnhu akyiri nhu anim no, mo asetena no ɛwɔ hɔ? Asetena no wɔ hɔ na wɔde aboro me a asan akɔhyɛ ɔman me hɔ. Ɛno Wo kɔn ho na ɛtwitwaeɛ no, da bɛn na ɔboro wo a wo kɔn ho nyinaa twitwaa saa? Last month no. Na ɔboro mi a wo kɔn. Ae. Adɛn na woarepɔte ama yɛankyɛ no? Me repɔtoo paper no wɔ hanom. Na Ɛnam ɛdeɛn sɛ na ɔkɔ ɛkɔsii? nti, wɔn ka kyerɛɛ me sɛ agye sɛ ɔba. Ɔno nso menyɛ sure sɛ ɔbɛba seesei. Nti. Enti wadwane kɔ ne maame hɔ Western Region? Anytime bi ɔyɛ a, ɛhɔ na ɔkɔ. Ɛno nti na Enti maa seesei no, ba a mefrɛɛ. waba no, yɛn no, nipa no, wadwane kɔ Western hɔ no, yɛ, Ɛhɔ de yɛyɛ no menim dɛn? hɔ, hɔ na na me ne no te, menim Nti hɔ seesei papa ɛhɔ no, yɛbɛyɛ dɛn? Wɔnhwɛ wo na wo ho ntɔ wo ɛ, na sɛ awadeɛ no mma so a. Ae, ɔnhwɛ me na me ho ntɔ me because ɔbɛhyia me no na meyɛ sei a anka wammɛpɛ m'afom ankɔ fie. Hello? Hello? Ei, picture bɛn na IBJ mu nso mokɔfa asɛm de abrɛ nipa yi? Ɔ ei, diifoɔ pɔkɔ abena polisi tam no. Ah, sɛ, daabi, mom yɛnhwɛ sɛ no nso yɛ. Ana, bi a wɔboa na ɔnyɛ polisi, wanhwɛ akye no. Daabi sɛ no deɛ yɛ no nso yɛbɛhwɛ. Yɛhwɛ birthday si no a na mode aka ho. IBJ, moanya maame no a, mom yɛnhwɛ. Hello. Hello. Ei, ne ne wakyiri paa o. Hello? Wɔwo me ma ɛ? Hello? Na ne yɛ wakyirikyiri sei deɛ wɔkasa koraa yɛnti. Monhwɛ ni nya monyɛ ne yie ma yɛ ne. Hello? Maame ma ɛ? Mepaakyɛ wonim ababaawa a onim sɛ yɛfrɛ wo sɛn? Wonim Esther? Wonim maame a abaayewa a yɛfrɛ no Esther? Wɔse wo ba wo ba Gabriel ne no awo akwadaa baako. Yoo, ɛyi wɔde asɛm abɛdan yɛn sɛ ɔbaa yɛn no hwɛ ne nanteɛ no a Sɛdeɛ sɔn wayɛ te sɛ apakye no. Ɔse wo ba no na ab. Wo se sɛ me line nyɛ o line nyɛ. Maame seesei deɛ ɛyɛ paa wote me nka. Paatwa wo se ɔmfrɛ nsi ne sister deɛ no so why na me nte. Yɛmfrɛ nsi hwan deɛ so. Onim sɛ me na me frɛ no onim sɛ ɛyɛ mo number. Wo se ne sister bi deɛ wɔ hɔ a Esther fa ma wɔn na birthdays no ayɛ ready a yɛnyɛ mfiri hɔ na yɛmfrɛ ne sister no na ntumi mmoro obi ba ɛma ne nane apakye sei na wonwane nkɔtra sɛ twi dwaabo so. Wontumi nkɔtena sahwigyaabo so. Na mo saa mmaayewa wei mu no ankasa no, menim deɛ ɛha mo. Seven years, bɛrima ɛboro, bɛrima ayɛ osei, ose yɛ a na yɛakasa akyerɛ me, na yɛakasa akyerɛ no. Hey! Ade koraa mo gye deɛ ehu o. Mepatwɔ Gentleman Dental Clinic. Yɛnkɔ na yɛnkɔ yɛ ɛse yie. Patwɔ. Wei yɛ tutu yi yɛbɛhyɛ no gold. Sɛ wobɛyɛ consultation. Anaa wobɛyɛ silver. Wobɛyɛ yɛ pɔrɔhyɛ so. Wobɛsi foforɔ. Na ayɛ neat. Na yɛtumi na atumi aboa wo. Judgement wobɛyɛ polishing, wobɛyɛ scaling. Asɛm ketewa. Wobɛsi gold. Deɛ afa silver. Afa mu nyinaa. Nyinaa deɛ ɛwa no nyinaa ɛbɛyɛ ama no ayɛ tiatia. Yɛwɔ Kumasi, Abrepɔ Junction, Total Filling Station akyi, Techiman yɛwɔ hɔ, Koforidua, Nkran ɛna Takoradi. 0559 139 582. Faith Homeopathic Clinic. Nnuro nketewa. Prophetess Elizabeth Fa bi Faith. gu wo tɛkyerɛma Yɛ no maame ase. yi, Ka ɔne ne ho, kun, wɔn firi aben, mmirika kɔ ahema awie bere. kɔkɔbɛn. Nyame Wɔn ama the wɔn tumi. prophetess. Honhom ne honam Na mu. wɔmmoa wo Wɔn honhom kɔɔ ne China honam baa mu. yi deɛ agye ta. Wobrɛ. Enu papa a Woyɛ wɔde ade, woyɛ aba ade ankasa. sɛ woposa w'ani, Ɛyɛ faith. stroke aka wo ato hɔ, Ɛyɛ faith. wowɔ ayamkuro, Ɛyɛ faith. sasaboro ama wo nan ne wo nsa Mama akoakoa, faith. wo sisi yɛ wo ya, Ka ho ɛ. wobɔ wo ɛnkɔ da, Yɛtu mmirika. nkyehyeewa, Kɔ Kumasi. pressure, diabetes, Ahenema ɛne kɔkɔ awoɔ mu ben. haw Na a wayɛ ka ne wo sɛ ho. nyinaa. Takoradi, Anagye Police Station, Bɛdwane. Bogo so, American House, Kumasi deɛ wɔ Ahenema Kɔkɔ Ben. Ɛyɛ adwuma Dwoada kɔpem Memenda, 0244 583 859 anaa 0275 969 414. Mama Faye. Express Group. Mekɔ aburokyi nnɛ yi. Canada. Kama. Austria. Mekɔsua New deɛ. Zealand. Mekɔyɛ adwuma. Germany. Wonni passport. UK. Visa. Ɔbɛgye visa. Wo sika sua. Bɛyɛ wo passport. Bra na Birth Express cert. Group yɛmfa wo nkɔ. Scholarship. Na ɛmmoa wo. Wokɔsua deɛ a. Ah. Ne nyinaa bɛyɛ ho adwuma. Mekɔsua deɛ yi. Ɛde ama wo. Mekɔ koraa. 0249 000 448. Birthday no ayɛ ready. Yɛnkɔ na yɛnkɔyɛ. Wei yɛ Nana Sie Amakye. Ɔyɛ former me former station Classic FM. Ɔno na ɔyɛ yɛ morning show host. Nti ɔyɛ ɔyɛ sɔfo nso. Reverend Nana Sie Amakye ɛnɛ odi na woda. Yɛsrɛ Nyame pa ɔsoro ahoɔden nimdeɛ nhunumu ɛkɔ akyiri ɛde ma no sɛ Onyame nyɛ n'adɔyɛ pii. Yɛda ase. Yo. Wei nso yɛ maa yaa. Ayi ɔno nso sɛ odi na woda ne ba a ɔwɔ Spain ɛna wɔde ama no bɔm so. Happy birthday. Ayi ti ɛma ɔno nso happy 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 birthday. Yo. Diifo pɔ kwabrani. Wei tako man. Ɛsi yɛ kɔ ma pɛ si ɛnyɛ bi yaa. Wei yɛ community police. Oh. Dabi wonya community police ata na community police wɔ yi. Community police na wɔ hene. Ɛyi diifo. Dabi. My lady. Wei 1998. Ɛni. Oh yes. 1998 na polisifoɔ hyɛ saa ataadeɛ wei. Oh. Na na community police bɛ hyɛ ataade wei. Community community police. Polisifoɔ nyini sɛ obi ataadeɛ na wakɔfa hyɛ. Eyi na mi mi yɛ nipa ketewa. Mi yɛ nipa ketewa. Ɔtwa de yɛ sini ampa ɔmo de kɔ yɛ. Saa ta kɔ mi ni sini mu. Na mi ni sini. Na mi ni sini mu adaworo mama lady. Wadi polisi ami so ma di militia. Oh mi ni sɛ o de mi ni wa. Hello. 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 Auntie Mahe. Yeah, yeah, Vivian. Yo, sɛdeɛ meka wonim ma eh, Esther. Mbata. Yo, ɔse ɔne wo ba Gabriel na ɛwɔ hɔ. Ah. Yo, na ɔde asɛm abɛdan yɛn. Yo, akumaa yɛda ase. Wɔde asɛm abɛdan yɛn sɛ ɔne ah. Gabriel na ɛte. Wabo no ama yɛ sɛ abaayewa wadane apakye. Ne se ah. ne se mmienu atu. Ne kɔn mu nyinaa twitwa. Ɔso omia ne kɔn anka wɔku no. Seesei no, bɔe no aba sɛ hwidwaabo so. Asetena no ɛnyɛ yie. Ne ba wɔnhyɛ no. Nti wɔn deɛ tiatiatia ɔpɛ sɛ ɔhwɛ no ma ne ho tɔ no. na ɔno nso sɛdeɛ ɛbɛyɛ a barima bi bɛtumi awale no. Ɛno ara na yɛrefrɛ mo sɛ asɛm yi, moate ho asɛm pɛn, aburo yi. Asɛre deɛ ne ɛba yɛn deɛ Esther no ka kyerɛ yɛn sɛ wɔyɛ me brɛ mmea no kɔba Esther no ɔno nso twitwa me brɛ a ne sika no wɔatwa ne sika no mmienu ɛna me brɛ akora ma ne Esther yɛ a ɔte hɔ nso twitwa bɛrima ne sekan. Maame, wo se Esther baa bɛsi atwe sekan twitwaa wo bra? Ah, ɔbɛ yɛ bere yi sɛ wɔtwa no mmienu bi sɛ Esther no sɛ nyɛ nokorɛ a. Maame, ka nokorɛ woatwa bɛrima ne sekan? Maame, sekan no. Maame, woatwa bɛrima ne sekan? Mefa de bɔ no odi m'akyi. Daabi sekan yɛ fa bɔ nipa. Wode twaa nana wode bɔ no. Sekan no metoe, ba me manhu sɛ atwa no deɛ. Nokorɛ dɛ baako. Wɔn sɛ Difoɔ, baabasia twe nkrantɛ, alaba boadiwa, wɔba a wɔtwe nkrantɛ. Mepaakyɛw, nti wode wode adi wode twaa ne he? Mepaakyɛw sekan na etwaa wo nua ne he? Mpakyɛ otwa na bɛsi ɛna kɔ na ɛyi ne nsa ne soro ɛyɛ aseɛ ne so kakra. Na sɛ wɔwɔ ka nibrɛ sɛdeɛ wabo no atutu ne sin wɔn nso so ɔno nso self defence. Enti sɛsɛ mo nua no ɔwɔ he? Mase ne ayɛ o, ayi ɔkɔ me bra baako hɔ wɔ yɛnim. Kuro bɛɛ so na ɔkɔ no? Ɔkɔ ayi, ɔmo ka ne sɛ. Gya bo so ba ɔbɛnyɛ ɔma no gye sɛ ɛsono. Enti seesei abaayewa yi, kwan bɛn na mode no refa so? Wadaworoma, the way a wayɛ da wayɛ ap ɛyi sɛbi apakye yi. Maame ei, mpakyɛw o, ɔno nso no me bra no me bra no mede no kɔ yɛkɔ hospital ma me bra kɔ sɛ picture no koraa ɛwɔ me bra hɔ nti me bra yɛ a mede ma me bra panyin nɔmba no bɛma me bra panyin yɛ picture no asɛn dɔn. Mo de deɛ asɛm bi. Ɛna ɔba yɛn nso no yɛfrɛ girl no girl no frɛ me bra ɛne ne di nkɔmmɔ ɛna me bra ka kyerɛ me sɛ ɛkɔhɔ ne yadeɛ ama ne ho atɔ no wo baa me ka kyerɛ yɛ sɛ ne girl no ka kyerɛ me sɛ dua ɔkɔsoɔ agya ɛna agya no firi kɔ ɛna ɛfiri ne sisi ne so nti ne sisi ne deɛ ɛgya yɛ na ɛka kyerɛ yɛ sɛ gya na ɛfiri tɔɔyɛ na me sɛ owie yɛ ɔsɛ afei deɛ ɔsɛ na ɔbɛka nɔkɔɛ sɛ Ahegya na ɛbɔɔ ne sisi, na ɛyɛ me bra na ɛbɔɔ ne. Na adɛn na wo mepaakyɛw maame maame nya abotrɛ kakra ma me adɛn na akɔka kyerɛ wɔn sɛ egya na ɛbɔɔ wo afei wosan akɔdane w'ano. Ma deɛ ɛkɔ so nyinaa mebu mo amaneɛ. Na ɛkɔba ne Ɛyɛɛ sɛ dɛn na wosan Esther bɛdan w'ano ti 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 bisabisa Esther nsɛm wɔ akyi. ɛyɛɛ dɛn na bɛrima bo wo ama wa wa wapia wahwe hɔ na wokɔka kyerɛ wɔn sɛ egya na abɔɔ na akyire deɛ ɔkɔkaa nokorɛ adɛn na wo na wokata bɛrima no so. Menkataa no so. Na adɛn na mfitiaseɛ no Meka wanka? kyerɛɛ wɔn, wɔanyɛ ho hwee. Akyire wɔsan bɛbisaa me sɛ, Ɛdeɛn na ɛyɛ? Me na metwaa wɔn mpoa sɛ egya na ɛbɔɔ me. Wotwaa wɔn mpoa? Ae. Sɛ mekaa a, obiara anyɛ ho hwee. Mosan bɛbisaa me question, na me nso mekaa saa kyerɛɛ mo. Yoo maame wate, ɔse ɔtwaa mo mpoa o. Maame mpakyɛw, ɔno na ɛkaeɛ, ɔno na ɛfrɛ me, ɛka kyerɛ me sɛ ɔkɔ fam na ne sista ba soa no na agya no firi deɛ ɛbɔɔ ne sisi. Ɛna me bra ka kyerɛ me sɛ saa deɛ ɔnya aboterɛ sisa ayi ne me na ɔnni hɔ ne me bra no mpo ni ɔbaa ha ɛna wofrɛ me bra ne me bra no kɔɔ hɔ ɔno deɛ me bra no kɔɔ hɔ nti ne me bra no mpo mfrɛ yɛ. IBG bɛrima no ankasa no ɔwɔ he moanya no. Wɔ wɔ berekum wo nyina wokɔ hyia wɔ berekum na me sista bisa wo sɛ ɛyɛ dɛ na wo sisi ayɛ sa wo se an wokɔ so agya na wo sista ba no sɛ wɔnto wo yie na ɛbɔ nti ɔnka na sɛ na wei asɛm a ɔkeka no ɛmfa mfasoɔ bebree ammerɛ yi. Sista ɔka na ɔkɔkyerɛ abusuafoɔ sɛ me bra no. Seesei no baabi a saa aberanteɛ no wɔ bia da yɛhwehwɛ no. Wɔmmɛhwɛ akwadaa yi ma ne ho ntɔ no. Obi ba baayewa fɛfɛɛfɛ wakɔtwe mpena seven years yɛbo yɛbo bɛrima no so yɛnkɔ afuom korɔ sɛ me deɛ menkɔ wo ba abɛsia na wodɔ na wadi mu aduane a a mama sɛbi sɛbi mmaayewa wo ayɛ ya papa abaayewa atɔ hɔ ɔhwe ɛsɛ w'anim wama bɛrima tare wei tawee bɛrima taweɛ nte sɛ wɔwe ataa atumi ayɛ osei ama nnɛ wo wadane wofrɛ no a ɔmfa yɛsɛ ɔmo frɛ no anɔpa no kɔ odidi atɛm yɛsɛ anɔpa no ba a wafrɛ wo yɛsɛ wafrɛ wadidi atɛm ɔse deɛ anɔpa no ɔfrɛ me sɛ asɛm bɛn na meka kyerɛ wo nso ɛdeɛ na wokyerɛ wo nka sɛ ngu adeɛ mu abobɔ nsɛ adwedwe gyegye ada akyire yi a N'ano na me nana no ka kyerɛɛ me sɛ memfrɛ ɔmaame, mefrɛɛ ante, ɛnso na ɔkɔ afuom nti wantumi amfa. Ɛna mefrɛɛ ɔno ankasa nyae no, na mefrɛ no a ɔmfa. Blɛ yi. Ɛna mebisaa no sɛ, seesei ara no, ɔbɛma me sika akɔ hospital anaasɛ ɔbɛyɛ dɛn? Because Blarick sɔ asɛm nim sɛ ɔka no, woka kyerɛ wo bla sɛ wo kaprɛ mma mu. Ɛna bla no. Ɔno a wayɛ ose ni kaprɛ mmem. Very good bla no nso mmoa na na nka wɔde boa yɛ ɛnam saa nti bla no. Wo w'abusuafoɔ wɔ yi wo maame wo nuanom wɔ yi. Wɔn nyinaa wɔ hɔ nom. Na deɛ na wɔn yɛ afa ho. Me nua mmarima no deɛ wɔn nni hɔ. Ti wo maame deɛ na wɔyɛ afa asɛm wei ho deɛ na wɔayɛ afa ho. So wɔn nyinaa ɛka ho asponsor me because seesei a no wɔn ni hɔ nom a wɔn bɛka nti na wɔn asponsor. Eti ese no case ni deɛ wayɛ no wɔ yamfo hɔ. Mayɛ. Eti ese osi hɔ a yɛbɛkye no. Wɔn bɛkye no. Mr. Champo brɛ mu ɛ na me deɛ ɛyɛ me nwanwa ɛ yɛbɛku mu o Sɔfo sɛ 7 years wogye mi na wode atena no wɔ ɛyɛ na ɛduru mpɛmpɛnsoɔ bi na sɛ wokasa a ɛsɛ wonnwene nkwadaa no nanso so ɛduru mmerɛ bi a saa na ɛsɛ nka ɛba sɛbesɛbe akwadaa fɛfɛɛfɛ wɔwɔ abusuafoɔ adeɛ akɔ so mfie nso nti ɛsɛ mbusa sɛ n'abusuafoɔ no Enti akwadaa yi a wɔnkɔka nkyerɛ wɔn anaa? Wɔkasa yi, bɛrima ne maame, bɛrima ne nua mmaanom ne adeade, ɛnsɔlvo problem. Obi na ɛwoo no, enti no ɛyɛ sɛ ɔno n'abusuafoɔ no ba mu. Ɛna obi koraa nso mfaa no mmaa awareɛ o. Mpena. Ɛyɛ mpena. Enti yɛkɔ a yɛamma. Ɛborɔ ne adeade no, na wɔsesaw nneɛma tetɔɔ na wokɔ baabi. Wɔnoa wo baako nti ɛdeɛ bɛn? Bɛrima sɛbesɛbe o, Wɔmmɛtoa wo tenten so, kyerɛ sɛ, wo koraa na wodɔ ma no die. Nea yɛka ne sɛ, barima no adwene kyerɛ ne sɛ wafa abayɛ yi adufo de, ɛna ɔsi bam no na ɔbrɛ no, na mpɛ sɛ meka ma no te aseɛ sɛ, wapem ne tam no aso. Akwadaa yi, nyɛ sɛ bi a ɔnni obi a ɛyɛ a ɔka bi ama no, na mmom ɛduru mpɛnpɛnsoɔ bi a, ɛyɛ a na mmaa binom wɔ hɔnom a wɔn dɔ no, yɛ a wohwɛ koraa yɛ a wonte aseɛ. Ɛna akɔfa wei sɛ nyinaa aba. Enti bɛrima no adwene yɛ ne sɛ wanya no fo, na saa mmerɛ koraa no yɛ a yɛ wɔ so wɔbɛhwɛ ne adeɛ yi, wɔhwɛ ne adeɛ sɛn? Sɔfo maame sɛ ɔhwɛ ne adeɛ koraa ne nanteɛ no ɛnyɛ yie biem. Ekuro na aba ɛna ebebewuo na sonsini deɛ aka hɔ. Wasɛe ne life enti nipa wɔ yɛse yɛkye no na yɛde no kɔ police station na sɛbe sɛbe dɛm ayɛ a wadi akwadaa wei sei no yɛma no tua ho ka ɔcompensate no na biribi ani a sɛbe sɛbe akwadaa no nso ɛkɔ ne baabi ɛno nti nea meka ne sɛ akwadaa awofoɔ no wɔn nsɔre na wɔn ne bɛrima no nti nyina Nokorɛ. na wɔn nhwɛ asɛm no na wɔn nka no yie ɛfiri sɛ ɛduru pɛmpɛnsoɔ bi a mmaa binom adwene no yɛ ana sɛ bio ɛwɔ fam kakra na aberanteɛ nso ɛmi sɛ sɔfo maame adwene no mesrɛ meka sɛ bi a yɛnkɔ hwɛ mu kakra bo a wɔbɔ no Gabriel ɛgye Gabriel no mepatwɔ Esther obi asan de so onim no ɔda bo ase ɔkɔ ɛhɔ nso ɔkɔ hɔ. Mepakyɛw, ɛyɛ ne sista Linda no a mebɔɔ no amanneɛ a ne maame frɛɛ me didii m'atɛm sɛ ɛyɛɛ dɛn na meka kyerɛɛ Blerick na mesan frɛɛ sista Linda bɔɔ no amanneɛ no, ɛyɛ ɔno na afrɛ wo no. Asɛm na mebisa wo nso woate atɔ mu anaa? Me nso obi asɛnde message sɛ onim bra no wɔ dabo ase. Ɛyɛ ne sista no no. Hey, obi atɛksi text message sɛ onim bra no wɔ dabo ase ɔse ne sista no, ne sista no wan? Dabo ase wɔ okun no yɛ ɔkɔ hɔ. Ɛhɔ no na ɔyɛ adwuma ne sister no hɔ na meka no. Mr. Champon kasa. Nea nea mede toa so ne sɛ aberanteɛ yi sɛnea wɔsɛ bo akwadaa yi ah! wɔkɔ ɔbaafoɔ nkyɛn koraa saa na bɛnti nkɔhwehwɛ n'adwene kakra ebi a na sɛbesɛbe o biribi ha no kakra ɛna ebie mu nso soso no wɔn sɛ ewi ɛɛ ewiase maame a yɛ a ɔba ne saa aberanteɛ wɔ ese Susu ampa sɛ wo na anka wo ba ne akwadaa yi a ɛna anka esi ma ne saa no a, anka nea woyɛ yi anaa nea woka yi ɛna anka bɛka. Maame yi anhwɛ asɛm yi anka, tem bia ɔtan ne ba no akyi. Wodi bɔne no a na ɔdwane kɔ ne maame no hɔ. Wodi bɔne no na ɔkɔ maame no hɔ. Nti maame no, susu ampa sɛ nea ɔno nso wɔyɛ no ɛyɛ ɛyɛ ɔbaatan ne yɔɔ ɛna wɔyɛ. Ɛnyɛ fɛ. Yɛnka nokorɛ Nkyɛn, baabi a ne ba no abɛhyɛ wɔ ne nkyɛn biara no, wonyi ne ba no mma. Ɛfiri sɛ wɔ ɛnnɛ, ne foto na ɛda soɔ no, wɔpompo ne ba no, yɛbɛkye no ama baabi a ɛsɛ yɛde nokorɛ toɔ no, yɛde bɛto. Nanso so yɛntu mmabaa fo. Sɛ wokɔ baabi saa na sɛ ɛmmoa wo a, mfeɛ nson, biribi nni hɔ a yɛ a wode kyerɛ sɛ wokɔeɛ no woanya wei. Enti Ɔno ɛnsɛ sɛ bɛsesa wotena no. ho Abaayewa te sɛ woyɛ na kuya. sɛbe wo se Na bɛrima abɛdidi. ne wo dwonko nyinaa na Meda wɔdi ase, wo Mr. dam. Champon. Da ase Ɛno pii. nti nea yɛka ne sɛ yɛnhwɛ yɛn ho so yie paa. Auntie Paulina Brem. My lady, meda ase. Ɛnnɛ yɛn nua baa yi asɛm yi deɛ ɛyɛ awerɛhosɛm na mmom ɛsan yɛ afutusɛm. Ei! Na nti mmaayewa binom nti yɛrebɛtena hɔ anaa morebɛtena hɔ ama mmarima adi mo da mu sei? Morebɛtena hɔ ama mmarima atwetwe sekan wɔ mo so? Morebɛtena hɔ ama mmarima akunkum mo? Enkosi berɛ bɛn na mobɛsakyera mo adwene? Anaa sɛbe mprɛ aduasa mobɛhunu nyansa sɛ abaayewa fɛfɛɛfɛ te hɔ sɛ me ne no atena mfie nson, ɔtɔ samina a na watua, ɔtɔ aduane a na watua, ɔntu wo tiri nsa. Na wo ne, woda so na wo ne no te. Enti obi a ɔtwa nnua, sɛ wo so ɔtwa nnua anaa ɔyɛ dɛn? Ɔtwa teeke. Aha, na, na so ɔyɛ adwuma, sɔfo maame, ɔyɛ adwuma nti wo ho adeɛ yɛ sɛn? A wɔntumi nkɔyɛ wo ho adeɛ. Na wei deɛ ɔkɔyɛ ne ho adeɛ sɛ nka ɔbɛku no. Oh. Mpratwe na watu ne se mmienu. Sɔfo maame, sɛ ahyɛseɛ no deɛ ɔdii kan ne ne de hyɛ aseɛ no, ɛna ape, aduru, abɛpem saa bere yi. Kɔs ahyɛseɛ no, ebuo ne anidie no nni hɔ. Woamfa buo ne anidie amma no, na ɔno nso amfa bi amma w'abusua, kɔ sɛ kɔ abusua mu a, ka ɛnyɛ den a wɔnim sɛ wowɔ abusua, sɛbe wɔmfa afofofo mfa wo nyɛ deɛ wɔyɛ dɛn, wɔpɛ, nti mmaayewa momma mo ani nna hɔ. Ɛnnɛ mmarimaa no bi anaa mmarima no bi mu reku mmaa dodo. Wei a yɛreka yi, sɔfo maame, yɛn a na yɛka sɛ ɛna wɔn agye mi anaa? Wei mo, nyansa a yɛfrɛ no sɛ nyansa, sɛbe mpere aduasa na wɔn nni bi. Kɔ so ɔba a, ɔba abɛbo, ɛduru anadwo a na wasan adɛɛdɛw, na wasan ahwe wo agu so. Adeɛ kye anɔpa a na wasan ato w'akɔnhoma mu, naawɔtwe na wasan aboro wo, wowɔ hɔ a na waku wo ato atwene. Ɛno nea wɔde daadaa saa mmaayewa no a sɛbe mo monsua nyansa wɔ fa baabi. Na mmom nea meka kyerɛ mo nnɛ ne sɛ, sɛbe monhwɛ yɛn nua Esther, abaayewa fɛfɛɛfɛ. Woasua adwuma mienu, woapɔn ho yɛ adwuma, wo na wokɔ dɔ afuo na bɛnkatakyi abɛdidi mu. Ne nyinaa na woda so te ho. Hwɛ deɛ nnɛ wayɛ woɔ. Na bɛ barima tumi aboro wo ama wo sisi amu abu, wo hwɛ gu mu, na wakɔbɔ wo nkumafoɔ amaneɛ sɛ dua na ɛbɔɔ wo. Ɛdeɛ dua nti wonam a na dua firi soro na abɛbɔ wo. Sɛ na mede retwa wɔn mpoa. Nnipa yi wɔadi wo dɛm. Enti adɛn na womma wɔn nte ase anaa mfa nkɔ hospital koraa ma yɛmmɛkye boy no na wote ho saa wɔboro wo se nyinaa tutu abaayewa te sɛ ɔsɛbesɛbe na wabɔ aberewa amonamono na wa wa kyerɛ sɛ wa wasɛe wo life na mmom deɛ meka ne sɛ akyea emui sɛbe wowɔ nkwa wowɔ ahoɔden eti yere ho na kokɔ w'anim wɔne wo awo baako wo nsɛe Mfomsoɔ no a woayɛ deɛ yɛbɛka akyerɛ wo sɛ woayɛ mfomsoɔ na mmom afotuo deɛ ɛsɛ yɛde ma woɔ. Enti kɔ so ara na bɔ wo ho so na yere wo ho na yɛ w'adwuma no na wei yi w'anim ano. Gabriel no wɔmfa w'abrabɔ nkɔwia bɛ nkɔwie baabiara. Wɔbɛsi wo so anka ɔhyɛ wo ma mfie nson wɔbɛyɛ wo ho adeɛ anka ɔyɛ wo ho adeɛ. Hwɛ deɛ woayɛ wo ɛnɛ woasɛe wo life a woayɛ wo sɛyie. Enti enti na wode aba ha no ka w'akoma to yɛ na menim sɛ Nyame bɛnam yɛ so ama biribi ayɛ kama. Na wo Gabriel nso ma yɛnka biribi mfa nkyerɛ wo. Masa, wo ho ɔden akɔboro wo nua maa nom. Wɔn deɛ wɔyɛ wɔn yɛ wo deɛ nti sɛbi wɔn wɔn ku wɔn koraa wɔn na ɛyɛ wo deɛ. Ɛnyɛ obi ba abaayaa na abɛfa no te sɛ asɛ sɛbi o sɛbi nneɛma bi egu bɔɔla soɔ na wotutu no gu ɛyɛ ne nneɛma bi a ɛnsɛ na ɛmfata. Na abrɛ abranteɛ te sɛ wo afei na wasi soɔ ɛma aborɔ ɛna ade asi w'ani so wofii sɛ ɛbɛboa wo. Na yɛn nua baa yi ka asɛm bi sɛ asɛm no si a na wakɔ ne maame hɔ na waba. Na wo maame maame panimu nti wo ba ɔboro ne yere na waba na wagye wagye na ne natena wonka asɛm bi ankyerɛ no na waba na wasan abɛbɔ no na mmom my lady wadaworoma boy no deɛ yɛhwehwɛ n'akyira kwan na yɛmfa no ma polisifoɔ kɔsɛ sɛ ɔno koraa wayɛ case dada good ɛsɛ sɛ ɔhwɛ yɛ nua no na ne ho tɔ no na yɛyɛ nhyehyɛeɛ nso na ɔhwɛ ne ba na ɛde asomdwie ba na yɛ nua bɛyɛ kɔyɛ n'adwuma brɛ mu o meda ase na mede asɛm wei deɛ me no ano ɔdene my lady ɛdeɛ bɛya ɛdeɛ bɛya ɛdeɛ bɛyɛ koraa ne asɛm ni wei yɛ yɛdeɛ yi hmm. Na my lady wadaworo ma asɛm ba a wɔn mu a yɛ na wɔn tena asɛm so ka no ebinom ebinom yɛ abonsamfoɔ. Kɔ nyɛ hwee kɔ kɔ ɛnyɛ hwee. 7 years. 7 years. Okun na wakun ato n'atwene. Ɛɛ ebinom yɛ abonsamfoɔ papapapapapapa wɔn mu asɛm ba a yɛhyɛ da etu gyina o ɛnyɛ hwee ɔbɛwale o o ɛdeɛ kakrakra hwɛ kɔbrani gyimi a moma no nyimi nkɔ n'abusua mu o ɛnyɛ obi abusua mu ɛna mmarima no bi asɛ bi mpadua sɛ wɔyɛ tipo nkɔsoɔ mmarima no gyimi nkoa wɔ wɔn adwi mu no masa mofa nti nsi maame so ɔkɔ na ɔka maame atim so na ɔwuro no pieto di ne papapap wowie na ɔmie ne mene na ɔku no obi ba obi ba na wokɔkye obi ba awuro no pieto na wɔwie wasa abo no na wosoa teke a woagyimi sɛ teke sɛ wosoa teke a woagyimi sɛ teke ah masa ɛde adwene da wadwene mu bɛrima de adwene da wadwene mu ɛdi wo yale a saa tiasekefoɔ ne wɔ ayi no ayi ɔmu wɔ hene fa saa tiasekefoɔ no mu wɔ hene malodi abusafo nyɛ ɔne ɔsɛ kyidiri kɔ mama kansila mama kansila asɛm no awerɛhoɔ na ɛkɔduru baabi ama bɛrima kɔbra ne kɔfɔ ɔbaa bɛsia atra sɛ hunu ade gyam yɛwie a yɛsɛ wobra mu na yɛ apɔkye deɛ a sɛ bi mpɛ dua sɛ apɔnkye kora nyɛ saa adwuma no apɔnkye nyɛ saa nkɔsasɛm no adeɛ aberante yɛyɛ nkɔsasɛm wɔdi no o wei na adwen wei no ɛnyɛ nipa tebea yɛ mmoa tebea na wɔn adwen mu saa nkurɔfoɔ no a yɛdane wɔn mmoa abɔfoɔ no dane wɔn mmoa ɛbɛyɛ nipa no wɔn a wɔn yɛ mmoa a yɛdane wɔn bɛyɛ nipa no saa aberanteɛ ɔka ho bi wabu ɔbaa ma ne sisi ako a wowie wasa abu no atutu ne se ɛdeɛ gyimi no no ɛdeɛ nkwasasɛm no no wɔn mu nyinaa sɔre a mmarima no bi wɔn mu a sɛbi gyimi nko ara nso wɔn sɔre a wɔn fa mmaa na mmaa di wɔn akyi ɛyɛ mu yɛ di o yɛ di o mi kun de o te ne mi da ɛyi ɛka to pa nko ara maame wo bɛ wu o wo bɛ pira wo o wo bɛ hwɛ asagya gu so o atopa. bɔdanfo yes yes because onim sɛ wɔyi wo firi hɔ no ma ne ho bɛtɔ no ama wɔnyɛ ɔbaa wofra wale ɛti wode nka wobɛku wei n'adwe nyɛ papa n'adwe akɔyɛ abɔ apɔnkye ne abɔ prɛkɔ adwene nyansa bi anim ɛna abusua no so ɛfa baabi abusua no fa baabi ɛso nim nyansa sɛ kasa kyɛ aberantɛ sɛ gya nkɔsase no obi bɛ no wakɔfa no ho hwɛ deɛ ne nua baa gyina hɔ toto ayampea maame bi di ho yaw sɛ. Wo a wo so yɛ kuma wo sɛ yɛ nua bɛrima no wo wo medo ho yaw. Ɛtɔ da na bɛrima bi de bi yɛ obi a na odiifo no m'ani abere. Deɛ woyɛ yi wotwa torɔ sɛ watwe sika de tɔ nua bɛrima kwasia to na ka wɔ ah awurade nyankopɔn ka wo maame wo bɛn hɔ na akasa ka bɛte. Hwɛ kwan yɛ onua bɛrima de obi ba fa soɔ. Ɛdane apakye. Ah wodwa bɛka sɛ watwe sika no kɔnyɛ dɛ wokura wagyimi ɔne ka to no bu ase dɛ na koma bɛ ne ka ne sika wu ne nim sɛ dwo saa na gyagye nyɛ sɛn na esi wɔ pira kora yɛ o ɛna wɔdwane sɛ nti na mmara wɔ hɔ a yɛpɛ no akye no yɛkyi na yɛkyi na ma lady wadaworo ma yɛkyi na Ghana wɔ sɔte kei ɛbɛka sɛ ɔni bi kora mm, wɔbu na apira no wɔbu na apira no seven years na ɔte ho yɛ dɛn na gyagye ɔbɛ hi na ɔkɔ seven years ahi na ɔkɔ ɛnyɛ eti yɛn ku no ɛnyɛnsafo ɛnyɛnsafo no sɛ wɔn tena ho abusua no nyɛnsafo no sɛ wɔn tena ho ɛna wɔn nso de ne nyansa ɛna wɔsi ho ɛna wɔyɛ apakye no wɔn mu nyinaa etutu do na wɔde judgement fo wɔ hɔ wɔsi ne ebesisi ama na wɔ apakye no so ɛ kɔɔkye na ebɛhyɛ hɔ eti woyɛ ababɔ na wotie a sua nyansa na bɛrima nti nfa nkɔ heaven. Bɛrima nti ma wonyɛ yie. Bɛrima bɔdamfo sɛ ti. Ah, adai. Osi yɛ a wɔn si nya abote. Osi nya abote na osi ho. Wɔde kuro do so bi bɛ hwɛ mu kwan po no na kɔbrane na bɛti no ayɛ tawee sɛ dadeɛ a sabe me nuanom bi ɛbɔ so hɔ deɛ memfa nkɔ asɛ wo mɛba ha eti yɛbɛsrɛ mmeranteɛ mu gyimi no mo nso nyansa ɛyɛ obi ma Wo ne no awo sɛn? Baako. Ɛne akwadaa tuntum a odi w'akyi no. So ɔsɛ ne se no nso? Ɔho nti ma lady wade aworo ma aberante adeɛ ɔyɛ no. Baabi a ɔbɛduru biara no yɛte yɛte si wakye no pɛ yɛn nyinaa bɛkɔ kurom hɔ. Yɛn nyinaa bɛkɔ kurom deɛ nsa akɔ akɔkyɛ aseɛ. Ne yɛkyɛ polisifoɔ sɛ ɔmo mma mmara no nyɛ adwuma. Wei deɛ mmara bɛyɛ adwuma because ne kɔn mu nyinaa mark ne kɔn mu nyinaa twitwa. Mmea ne kɔn. Ɔte aseɛ. Na sisi ase Nyankopɔn yera do na ɔkɔ gyaa na na ɔkɔ hyɛ bɛrima a ɔde apakye ne ntetere fo ɔte ne kɔdi bɛrima n'akyi anaa? Sɛ no Ɛkɔ sɛ bɛn no ɛno nso mmarima no sɛ emu ɔdɛ sɛ ayɛ sɛ Dabi dompe no apakye abu no malady dompe no abu akɔsi mu malady apakye no nti yɛde ɛbɛboa wowa yɛde wowa ne mu ɔdɛ o gyae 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 Dabi wei na ebu wei si nyɛ dompe no abu akɔhyɛ mu nti ɛno nso Dabi ɛde ɛde ebesi ɛbɛboa ebesi kasɛɛ so ɛsɛ wonim sɛ deɛ ɛte anka akora bu Dabi ɛde ebesi kasɛɛ so wabubu yere nan ama dane apakye eti ɔno ɔbɛnya eh, price paa ei Apakye twɛ nyɛ asɛm ketewa. Abaayaa, woba me show yi so a, mewɔ ntoma. Why? Esther, gye, mede kyɛ wo. Mm, adɔfo adaworoma. Nti deɛ yɛde bɛma wo no no. Na wo kun no deɛ ɔnnwane. Baabi ɔwɔ bi, mmara no, yɛbɛhwɛ sɛ ɛbɛyɛ adwuma. So ate? Nti, hwɛ wo ho so yie. 0554 931 931 0548 931 931 na wo nso ɛbra so bi na yɛn nyinaa yɛmfa ntu yɛn ho fo. Cause emu ɔya, emu ɔya o, emu ɔya. Hello. Me maame ɔhene papa bi. Original yɛn kɔ. Ɛɛ mɛte sɛ mo de fakyɛ mo dede wɔ mu a ɛno ana sɔfo aka no ɔhene ɛmaa dodoɔ sɛ bɛsɛ bi mpere di asa bɛrima yɛ ne ɔmo tra na bɔtumi kɔ yi sɛ ɔbɛyɛ sɛ bi enim sɛ bɛrima ne bɛrima sɛ strong Ebi mfidie no a ɔne sɛ ɛyɛ sɛ wɔtɔ sɛ ɛde sɛ yɛ tiɛ deɛ ɔde ayɛ o. Mmarima nso ɛboro mmaa no ɔmo mi ɔmo pia abɔnten na ɔmo yɔnko bɛrima ka ɔmo ntɔkwa a na ɔmo ayɛ kuo. Nti me srɛ sɛ ma ɔma mmara no ne bɛrima no ni wate meda ase. Yoo yɛda ase pii sɛ wo bae. Hello. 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 Ɔbaa hema yɛntie o. Pastor good afternoon. Afternoon. Mepakyɛ wɔ first place na mepɛ sɛ mepa no. Ah, wowɔ so. Hello. Pakyɛ eh, me nua baa no mpɛ sɛ ɛbɛma ne nua baa no ɛnyɛ sɛ ogyina hɔ na afisa yɛ ampɛ because wɔn na yɛde yɛ na nka ɛnyɛ ne dɛ. Owu sɛ ne nua na wayɛ mfomso nti wie obi ɔmo nyini mbra. Na mmara no ne nim. Kakra a metumi tua. Yɛn nso yɛda ase bebree sɛ wobae. Hello. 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 Pacho odin baabi a akasa firi. Mpacho me kasa firi Sunyan mama. Yɛntie. Mpacho asɛm no deɛ ɛbufu paa sɛ me nua baa no watumi atena ho atwe mpena seven years ama bɛrima adi wo dɛm sɛdeɛ wadi wo dɛm yi. Ɛsɛ sɛ wotena hɔ na barima no kɔ, wantua me sekan, me anka mɛte ne ti afiri so. Barima n'anim tantaantan sei, hwɛ n'anim paa, barima fo sei. Me nuabaa no deɛ ɔkɔ baabi a me memmane no, because n'ani sɔ aboa wu. Abaayewa kamakama sei, wotumi kɔfa barima tantaantan ma no di wo dɛm sɛ sɛn? Sɛdeɛ wo nti. Esther, wo kun no ne bɛɛma so meboa. Wohwɛ the way a wayeyere no a, meboa. Asere, awi mu a, sɛɛ mu a, ee, mo deɛ mo, mo ahan mu hɔ. Frem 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 frem. Tu bɛku no koraa neɛ, fa wɔ mu na ku me. Mo, yo, hello. Hello. Pacho, ɔba, yɛntie wo yɛ bra. Pacho, me din de Asiama, me din de Sɛbe wɔ Esi. Yo, ɛgya Asiama, yɛntie wo. Pacho, yɛn nuanom mmaa no, ayɛ wɔn nya ntoboaseɛ. Wɔn twɛn pii. Wɔn nya bɛrima bi nya sɛ wɔn paa na wɔn akɔtena bɛrima no fie. Bɛrima sɛ wɔte sika no akɔ yɛ ɔyɛ biribi a bɛgye nti yɛde sika na ɛyɛ wɔn adeɛ. Nti ɔnyɛ wɔ ayakayakadeɛ ase nti ɔyɛ wɔn adeɛ ampa ɔnyɛ ne sei. But because of sɛ yɛn plate a wɔmmɔ no ho ka biara nti ana wɔtumi yɛ ne sei. Bɛrima ɛhuu na sɛ ɔte sika ɛmfa wo nneɛma nkɔ ne fie wobɛtumi akɔ akɔ didi saa wobɛtumi aba abɛyɛ adeɛ no wobia na wakɔ fie. But wo fiti blɔgo pɛ ne saa nneɛma nso nkɔgu sɛ sɛ biribi a ɔntua kaa ne ɔbɛyɛ biribi afiri saa owia na ɔkɔ just relax. Yɛda ase. Hello? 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 Atiato. Aho o. Na wo nua bɛma Patola Mbisa Nsa Hyɛ. Na Atiato me deɛ de bia meka o. Mese sɛ wo nua bɛma agyimi a, wo nua ba agyimi a, kwasea bi afrɛ wo akonta. Sɛ wo nua ba wagyimi a, ana sɛ adwene no nso nyɛ adwuma a, nipadua no brɛ. Bɛɛ ɔte wɔ yi, ɔhene ni, ne yɛn nso sɛ bi. Ɛyɛ gyimi yie. Ana adwene no nso nyɛ adwuma. Nti nipadua no ɛne sɛ yɛbrɛ no. Because ɔhene ni, Wo ne obi atena for seven good years. Sɛbi sɛbi, ɔmfaa Fanta koraa nkohuu w'abusuafoɔ. Da biara ɔde borɔ tuutuu na ɛku wo. Nso ɔnni abusuafoɔ. Ɔnni abusuafoɔ. Atopa denden bɛn nko ara ne sisɛm denden bɛn nko ara na barima yi nko a ɛnnɛ hwɛ w'anum paa na ayɛ motorway yi o. Ɛnnɛ w'anum ntumi mmɔ nhwerema. Nti ɔhene mi de pato laundry service deɛ meka ne sɛ ɛnyɛ case bia na ɛbɛba hɔ na yɛ akyi sɛ wo nua baa no wagyimi a kwasia bia bɛfrɛ wo akonta. Yɛda ase. Ɛdɛ wase mpa. Hello. Akwansi. Hello. Efi kɛseɛ mu deɛ nneɛma nyinaa wɔ hɔ kuraba wɔ hɔ praeɛ wɔ hɔ biribiara wɔ hɔ nti yɛboa nipa nti obi baa yɛntumi mpam no. Hello. Hello. Paakyɛ wo din baabi a wakasa firi. Onyini ni ɛnɛ ɛnɛ awia yi good afternoon. Afternoon. Yɛfrɛ me sɔfo dɛ mfiri Koforidua. Yo ɔsɔ nti o. Deɛ mɛde ka ka ne sɛ Nyame hyira wo. Amen. In fact wobɔ adwuma papaapa. Ɛbɔ ɛbɔ wa na ɛkɔ na kyerɛ sɛ no ɛnda mpa na kyerɛ sɛ me ho tete me. Nyame hyira wo paa. Ɛna asɛm a a yɛ yɛka no awie yi ɔbaa bi te ho de a ɔyɛ n'adwe sɛ ɔsɔre firi. Sɛ awareɛ da bi a meka sɛ awareɛ da bi na bɛrima yi a wadi saa asɛfo yi sɛbisɛbi kyɛ sɛ wowie a na mo adwane na sɛ so yɛ bɛrima a wotumi yɛ bɛrima ho adwuma wowie a na sɛ woatra bɛ wɔtɔ nwura mu Na ɔdidi wɔn mu sɛ, Deɛ ɛbɛdu mo hɔ deɛ, mobɛdi ho adwuma ma asomdwoeɛ aba. Nyame. Hello, hello. Hello, enti o. Sister, good afternoon. Afternoon. Mekasa fi Volta. Yo. Mepɛ sɛ mebisa sɛ, me nua baa no, ne maame no mu nni hɔ anaa? Ɔse ɔmo wɔ hɔ. Ɔmo wɔ hɔ? Ae, Davi. Ahaa, na mepɛ sɛ metu mo fo sɛ, na me maame no wɔ hɔ deɛ, ɔnkɔtena ɔmo hɔ. Na eh, ne maame no, ɔmo, ɔmo care of no, ɔmo hwɛ no so kakra. Nti me saa na mepɛ sɛ menkyerɛ no, sɛ sɛ wowɔ abusua a, adeɛ tu wo a, na wotena wo busua no mu hɔ. na wɔn ho hwɛ wo so kakra. Sɛ wɔn kɔ wo busuafoɔ hɔ, wɔn ka sɛ wonni wɔnni obi a wɔ hɔ. Wɔn bɛka sɛ wonni nipa anaa wonni abusua biara nti wɔn bɛtitiriw anyhow wɔn pɛ no na wɔn titiriw saa. Nanso wo wɔ hɔ biribi yɛ wo a wo ba no wonhu obi a ɔbɛho no. Nti mepa mepa me nua no kyɛw. Ɔnkɔ fie. Davi, yɛda ase o. Hello. Good afternoon, ɔhene ni. Afternoon, me wura, mpakyɛ wo din. Anaconda ni o, papa boto ase. Hey, Anaconda na biribi abɔkɔ deɛ. Biribi ayɛ fine o, na wo nso ɛ? Bɔkɔ mama Esther na ate atɔ mu no o. Oh, mɔmi ɛnyɛ ade ketewa o. Ɛ mɔmi maame nkɔ wo first case no so. Gatɔ ne ɛyɛ wo. Aberanteɛ no deɛ menim sɛ ebia maame no wanoa bɔtɔ bi ama no. Because wohwɛ obi a wakɔ obi kunu ho ama wo bɛrima oga kɔfɛ ne area ha ya o. Ayigbeni bɛrima deɛ wokɔfa ne area ɔso wohwɛ ne yie o. Na wo bɛrima mu nyinaa atiri nsuo na wobɛgyina ani akyiri nyinaa no asa akɔ ofi hɔ ne maame no akɔ akɔ adidi mmɔ mu deɛ a wɔnhwɛ monhwɛ maame no nso yɛ deɛ na ɔyɛ bayifuo o. Ɛna second case no nso me nua ba yi hwɛ nea aberante yi asoa bim ɛde bim no ho ɔne bi abɛsoa me nua ba yi so but wote ho Monto no fo na aberante no so montwi no aboɔ so. Ei, eh, ɔhene, eh, ɔhene ni. Na for combat picture wei no, wɔyɛ militia anaa? Ɛni, ɛni, wɔn na ɔwɔ hɔ yi. Afata na papapapapapapa. Mo ne nyame nyɛ adwuma no. PD, eh, P, eh, CDR, JJ Tam. JJ Tam, ɛmi sɛ CDR Tam no. Hello. Hello. Pacho odin baabi akasa. Hello. Yɛntie o. Hello. Hey. Hello. Hey, maame, na adɛn? Hello. Hello, hello. Mi wura yɛntie o. Pacho, good afternoon. Afternoon. Pacho, na mo te sɛ. Me ho yɛ daddy. Ma, mehwɛ mo program no. Yo. Na mepɛ sɛ mo mo ka biribi kyerɛ madam no. Yo, o tie o. Ɛɛ, wo ne obi atena 7 years. Mpakyɛ wo tie. Agya yɛ tie o. Wo ne obi atena 7 years. Na deɛ wɔyɛ wo nyinaa no woda so te ho deɛ a maame. Mompɛ biribi nka nkyerɛ abayo ɛɛ ababaawa. Yɛaka kyerɛ no. Because Ɛɛ, sɛbesɛbe, mpɛ aduasa. Sɛ obi de biribi reyɛ wo koraa na ɛnyɛ wo ya a, na ɛno nkyerɛ sɛ woretena hɔ sɛ se na ɔmfa nyɛ wo. Yɛda ase. Elegant ladies ɔse beauty is within akyem daa mɛbaa yɛ maame kewuo da fam na wɔtwe awie yɛ president efe botwe yɛkɔ ayie dendenden akyem daa old town Memene dɛ edi anim. Elegant, monkeka mo ho ɛ. Obiara mese nkogya Ah, yɛn. yɛnkɔbɔ yɛn nua akyiri dɔm. Vice President, Auntie Regina, ɛne organizer, Sister Doris, ɛne obiara, Lady Rita Amo ne Lady Jennifer Ntiamoa, Lady Mother Jane nom, ɛne Lady obiara. Yɛnkotaa yɛ sister no akyi. Na yɛnkata yɛ aberewa ti akyi. Akyem Dan Old Town Public Park. Nyame nti ɛbɛyɛ kama. Maame ode gyina mu nti ɛbɛsɔ sɛ Ɛnyɛ asɛm ɛnyɛ ketewa. asɛm ketewa Ɛneɛ koraa. yɛto kɔ nifa ne Ane. yɛto kɔ benkum. Pakyɛw production line yɛ 0541 12 6626. Asɛm bi da wo so fa brɛ yɛn. Kama. 0541 126 626 anaa 0240 056 978 0242 056 978 Nkoransa case bi a ɛwɔ Bono East fa kɔ Sompa Nkoransa yɛne Ghana Commercial Bank na ɛwɔ one building mu wokɔ abaawa wɔ hɔ wɔn bɛhwɛ na wɔn agye asɛm no kama ɛsɛ yɛfrɛ wo a ɛbɛma waba na yɛasi ho nkonnwa medɔfo ɔha ne berɛ bɛma yɛ kwan nɛ Black Star gyina kɔno yɛmmɔ mpaeɛ na nkonimdie no ɛnyɛ ɔman Ghana deɛ mesɔre deɛ me wura Dɔkta Matthew Opoku Prempeh, ɔde hyeɛ ba awia yi, mekyea wo kwan soronko so, w'adwen pɛ nti, wo tiri mu pɔ no ɛbɛba mu. Diifoɔ Paul Kwabena, merehyia, ɔno nso ɔso ɔkyea wo. Mo Martin Opoku Prempeh, wɔnabo, yɛta wɔ akyi. Hwan Martin? Ɔde Matthew. Ah, Dr. Matthew. Ah, Doctor, mo ɔpia o. Nyame yɛ ade na wodi nkunim a, yɛsoso. Wohwɛ me kootu yi a. Baakɔyɛ bodyguard koraa. Ah, wohwɛ me kootu yi a, kyɛ sɛ baabiara di ewu. Titi CDR mehyia tam awurade Nyankopɔn. Abusua so mpa nkɔmɔ ɛyɛ bola.